Deɛ nyɛ biribi a ɛyɛ hard bi a yɛma wo soft saa kama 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 kama, anigye anigye ma adesua adesua mu wɔ sere na wosua adeɛ ɛde afiri mu. Nti WhatsApp messages wobɛtumi de aba, akɔ aba messages wobɛtumi de aba, wadwenkyerɛ messages wobɛtumi de aba, both on normal text message anaasɛ WhatsApp message, 0245 301462, 0245 301462, 0245301462, ne yɛakenkan ɛde ama because we miss you a lot. Maame nkɔɛ na me ne me nua baabi nkɔdi nkɔmmɔ ɛwɔ fidua yi mu. Ɔba pa. Marco. Mema wo aha. Ya ɛna. Na apɔmu te sɛn? Bàtɛ yi wa n'adum kurakura yɛ. Okay, yɛda Nyame ase. Wodin? Bàtɛ mi din di Mambi. Mambi. Wodi ɛwɔ wɔ ID card so yɛ sɛn? Bàtɛ Ajay Beatrice. Ajay Beatrice alias Mambi. Mambi firi hin na baayɛ? Bàtɛ Asenoma Nkwanta. I see. Awia yi, asɛm bɛn na ade baayɛ? Mampakyɛ, awia deɛ ɛnyɛ bɔkɔ ma me. Ɛne sɛ mase a yɛfrɛ ne Victoria Kporokpa wawia me ba. Wase? Bàtɛ ne. Yɛfrɛ ne sɛn? Victoria Kporokpa. Victoria Korokpa. Kporo Kporokpa. Kporo Korokpa wawia wo ba. Bàtɛ ne. Wawia wo ba. Bàtɛ ne. Ase wawia ba. Bàtɛ ne. Ebe ase deɛ wɔnyɛ obi a wɔn da bi kɔ ɔno na awo ba mu awa no na wɔsi dɛ ebewia ne nana. Ɛno nti ɛgye Beatrice Bambi kyerɛ mu kyerɛ yɛn yɛn. Papa, nkyɛnkyerɛ ne sɛ me ne ne ba bɛrima ɛna ɛte wɔ Kumasi ha se ɛna Nyame yɛ adom yɛ fɛ afuro, Nyame adom mɛwoe, nti yɛbɛnya naawɔtwe 2 no, maame no bɛhwɛ yɛ wa, nti yɛbɛnya naawɔtwe 2 no ɛna ɔyɛ ne sɛ n'adwuma sɛm ti ɔntumi ntena yɛn nkyɛn wɔ ha se, nti ɔde yɛbɛkɔ Ketekrakye. Ana mpa nso ɔde yɛ kɔɔyɛ Ketekrakye no, me ne akwadaa no kɔnya mfie 2 ɛwɔ hɔ. Nti mfie 2 no mu na mase ɛba bɛka kyerɛ me sɛ me nana bɛrima se wate sɛ mawo, nanso ɔmu hu yɛ ho akyɛ. Nti ɛte saa deɛ a, mase ɛfa me ne akwadaa no nyinaa nkɔ fie na abusua no nso ɛnhwɛ yɛn ho kakra. Mase yɛ ne saa ne yɛkɔduruyɛ yɛkɔ ne yɛkɔduru anwummerɛ, nti abusua no ne mase ɛntumi andi ahyia. Nti anapa ana abusua no tumi ne mase adi ahyia na ɔmo amanneɛbɔ no mu no, ɛna me wɔfa ɛbɛka kyerɛ me sɛ Mambi wasese ɔde akwadaa no ɛrekɔ krakye na naawɔtwe 2 mu no ɔba abɛfa no atoa so akɔhwɛ ɔba. Ɛna me se ɛno kora me nana bɛrima sɛ ɔmpene so, ɔmpene so so obi a ɔkɔ aba deɛ anka ɔbɛgya akwadaa no ama yɛn na wakɔ aba, na obi a ɔsɛ ɔde akwadaa no kɔ ansa aba deɛ, ɔngye ntum. Ana mmea me ne me wɔfa yɛ yano kɔ bɛn kurom na yɛka sɛ ɔno deɛ ɔma kwan na ɔfa akwadaa no nkɔsɔ sɛ ɔbɛba wabɛfa no akɔtoa so ahwɛ me ba deɛ a, ɔgye ma no fa akwadaa no kɔ. Ɛna ɔde akwadaa no kɔɛ na ɔtwe 2 na ɔhyɛeɛ no ɛbae, yɛante hwee, kyɛ sɛ kɔe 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 ne yɛante hwee. Ɔne ne ba ni na ɔmu twa me bɔe nti hɔ na meyɛ sɛ daabi, meyɛ adi nkwalaasɛm. Nti mefrɛ m'ase a, na ɔne me akeka so ara wɔ akwalaa no ho. Mefrɛ m'ase a, na ɔne me akeka so ara wɔ akwalaa no ho. Mente asɛm no ase. Nti ketekrakye hɔ ɛna mewurawura mu ara na menya ne nteɛ sɛ akwalaa no akɔpie makuma nsɛm na m'ase ndɛ na deɛ ɔyɛ ne sɛ ɔde akwalaa no kɔtena wei nkyɛn a, na wasa nyina afiri hɔ na ɔsa de no akɔtena wei nkyɛn. Nti mete asɛm no ha me sɛ na mema wo ba menwui, Nyame adom menwui, mete nkwam de nti na ɔmfa me ba mmerɛ me na ɔde ne ɛyɛ atena ntwie. Nti menya makuma ne number ana mefrɛ no, ɔka kyerɛ me sɛ nokɔ asɛm akwalaa ne wɔ no hɔ, akwalaa no yɛ ne ba, ɔyɛ me nso me ba, nti sɛ mehia nkyerɛmu biara firi akwalaa no hɔ a, memfrɛ no. Nti sɛ menya akwalaa no ne no adi nkɔmmɔ a, na mafrɛ makuma na mene akwalaa no adi nkɔmmɔ. Afei duru baabi mente akwalaa no nka biem. Saa do na akwalaa no wɔ mfie 8. Mente akwalaa no nka biem sɛ makuma no afirim. Abusua no nso so anka nkyerɛ me. Nti mefrɛ m'ase biara, kyerɛ sɛ ntɔkwa nko ara ɛna yɛkɔ. Nti da kɔ mfrɛ nam ka kyerɛ nsante hwɛ o, wogyina hɔ yi sɛ yɛde akwadaa gyina wo nkyɛn aka sɛ wo ba wɔka akyire no a, obi a ne wɔbɛgye adi. Mete ase mehu deɛ nti na moyɛ me ba ne saa. Nti m'akumaa deɛ ɔte ase no deɛ na ɔko ma me paa sɛ Mambi mia yɛ anka mede wo ba abrɛ wo ma wo ho atɔ. Nanso me maame ne me nua Gaddafi wɔn na wɔn mma kwan. Ɛna owuo koraa deɛ nkwa ntumi ngye nti esii saa. Mayɛyɛyɛyɛ da koro mefrɛɛ m'ase ne ne di nkɔmmɔ a sɛ wafrɛ Gaddafi abɔ no amanneɛ sɛ me ne no kasa wɔ akwadaa no ho. Nti me deɛ mewɔ fie. Mo na me fie wura soma ma bi blobloblobloblo ah ne ma de koro bi a mehu ada me bloblo deɛ meyɛ dɛ ba nti kakra nkra na mekɔɔ no hɔ na ɔsɛ ma bi manya kɔ nti no tena ase na tie kɔɔ no bi sɛ yɛ Gaddafi na wafrɛ me fie wura ɔde nkrasɛm ma no sɛ ɔnka nkyerɛ me sɛ na onim sɛ mete ɔma me fie wura frɛ me ɔnka nkyerɛ me sɛ sɛ mangya sɛ me ne m'abusua yɛretaataa ɔno n'abusua wɔ akwadaa no ho a Obekum me na wahye m'abusua ase. Nti ɛhɔ na megyee fo no firii me fie wura nsam. Nti mebɔɔ di Gaddafi pɛpɛɛpɛ na ɔkatee kɔɔ no. Ɛno nda nkyɛn. Metwee mu twee mu twee mu twee mu a anyɛ yie no, na mede no kɔɔ baabi. Mede no kɔe na wɔfrɛɛ no. N'asɛm ne sɛ, sɛ ɔbɛgyae akwadaa no ama me deɛ a, ɔbɛyi akwadaa no afiri ne mma mu. Deɛ ɛtɔ so mmienu, judge a ɔbɛtena asɛm no so aka no, gye sɛ judge no ku no ansa manya me ba. Afei nso ɔsan se, meyɛ akwadaa no nyaa bosome nkono no, ɛna mekɔto ne akwadaa no to no so wɔ krakye hɔ. Na sɛ obi tie station wei, ɛyɛ Ezra FM, Ezra TV a, ɔnka nkyerɛ Kwaku Gaddafi sɛ mebisa ne sɛ, Kwan bɛn na me man bi mefaa so a mekɔto akwadaa no to twene no so wɔ krakye hɔ? Sɛ metui a, ɔnka. Sɛ meweawea nso a, ɔnka. Mewɔ asɛm bisa de ma Gaddafi, ɛna saa bosome nkron no a ɔka no, hwan na mede no kɔma no ɔma akwadaa no nefoɔ eh, saa bosome nkono no? Yɛfrɛɛ eh, me sister frɛɛ Mase Kporokpa. Mase Kporokpa ka kyerɛɛ me sɛ, me sister sɛ, asɛm no kete krakye court. Obia nso mfa asɛm no kɔɔ court. M'ani abere paa nnɛ awie na mekasa no. Sɛ Mase ɔretie saa station wei anaasɛ ɔntie, obi mbɔ na ɛwɛte ma me sɛ Maame bi de n'aba Ezra FM, Ezra TV. Megye me ba! Kwasia bɔ na ɔmo abu me akyɛ no akɔso na Gaddafi ne na awo bebrebe no adɛn nti ana mo kɔ kɔgye nkwadaa no bi na me a menni ahoɔden no me me deɛ no mo ani sa kyɛ sɛ mo adwene sɛ mo wia akwadaa no koraa na mo si n'akyi kwan ama me ɛnyɛ saa mede mo aba Ezra eh, Ezra TV Ezra FM megye me bɔ Kwaku Gaddafi ei ate kurukpɛ megye me ba ɛba ne nyɛ ɔbɔ sɛbi nyɛ sɛ ɔyɛ boni wɔ bɛ no bi megye me ba Wo no ba Gaddafi baabi a mode me ba no akɔ akɔhyɛ, anaasɛ deɛ mode ayɛ akwadaa no nti a mopɛ sɛ me man bi menya me ba no, mede mo aba Ezra FM, Ezra TV, sɛ ɔmo ka m'asɛm ma me na ɔmo ngye me ba ma me, meyɛ yarefoɔ o, m'ani nhunu adeɛ, ɔno na ɔbɛsosɔ me mu, megye me ba, m'asɛm ano no, Marcos. Medase papaapa ɛno nti yɛne Mambi na edi nkɔmmɔ yi ɛɛ yɛayɛ komm dinn yɛmia yɛano ɛna yɛtie no ama no aka ne nsɛm no nyinaa wie ma n'ano asie ɛna ɔno ato de papaapa John ɛne wo message a wode aba na yɛnkɔ na yɛne ɛɛ Beatrice ɛnkɔ twetwe nkɔmmɔ yɛkɔtoa so ɛɛ ɛnɔ bi. Na wo kunu yi, wo se yɛfrɛ no sɛn? Mpakyɛw de, Awuku Gaddafi. Awuku Gaddafi, mepakyɛw yɛ a na wayɛ n'afidie no yie de ama no. Awuku Gaddafi, ɛn dodoɔ no ara frɛ no sɛn? DJ Wallace Kasa. DJ? Wallace Kasa. DJ Wallace Kasa. Mpakyɛw ne o. Adɛn, wɔbɔ nnwom wɔ ayi ase? Na ɔbɔ ban. Na ɔbɔ ban. Ɛwɔ asɔre anaa henefa? Pakyɛ anifuraefoɔ group a na yɛwɔ mu. Oo, na ɔbɔ ban wɔ anifurafoɔ group a na mowɔ mu. Anifurafoɔ group a na mowɔ mu wɔ henefa? Pakyɛ Asenemaso Nkwanta. Asenemaso Nkwanta. Meaning sɛ ɛberɛ a wohyia Gaddafi no na n'ani afira? Na wo nso w'ani afira? Oo. Enti mo nyinaa mowɔ baabi a yɛde mo nyinaa moagu efie baako mu anaa? Pakyɛw daabi, obiara te ɛm ankorankorɛ. Mepakyɛw yɛ bue w'ano ne yɛnte no yie paa. Mpakyɛw obiara te ankorankorɛ. Obiara te ankorankorɛ. Mpakyɛw no. Oo na yɛ dɛn wɔ o hey ɛneɛ kyerɛkyerɛ me mu ɛ. Nkɔmmɔ ara na ɛmaa moyɛ attracted to each other anaasɛ yɛ dɛn? Kyerɛ me mu kwan a mofaa so hyiaeɛ. Mma meda ase. Ɛyɛ adwuma no mu a. Ɛhɛn. Deɛ ɛyɛ ne sɛ, ɛtɔ da a yɛkɔ trek, ɛtɔ da nso so yɛbobɔ Kumasi ha yi a. Nti adwuma. Mokɔ trek sɛn? Mokɔfa nneɛma? Moyɛ dɛn? Mpakyɛ dabi, yɛkɔ akyi, yɛkɔ nkuro nkuro nso akyi kɔbɔ nnwom. Ah, mokɔto nnwom? Mpakyɛ aane. Oh, nti na ɔno bɔ ban? Mpakyɛ aane, ɔno ɔbɔ drums ɔsan to. Ɔno nso Ndwom no. Mhm. Ɛɛ nti ɔbɔ drums na na ɔmo asan ma ma no mic na ɔto. Okay. Nti sɛ ɔno ɔbɔ drums no a, sɛ ada a wo wo ne ɔno Gaddafi bɛkorɔ no, ɔmo bɔ drums no a, ɛyɛ a na wo yɛ dɛn? Me me gyina animu. Mhm. Ɛhɛn, ɛna me, sɛ me na mɛ vocal a, ɔno bɛ backe me. Sɛ ɔno nso na bɛ vocal a, me nso mɛ backe no. To bi ma me hwɛ. Ɛ nti. Sɛ na wo to, to nnwom no bi ma me hwɛ. Mede aseda bɛma Nyame a Wahyɛ me so ama ade pa bi akye me Sɛ ayɛyie bi wɔ m'anom mu a Onyame nko ara na mede bɛma no Firi sɛ wayɛ ade kɛseɛ bi ama me a Medwene ho a mente aseɛ Onyame e w'aseda ni o Na wayɛ yɛ boro me so o Mede aseda bɛma Onyame a Wahyɛ me so ama ade pa bi akye me Sɛ ayɛyie bi wɔ m'anom a, Onyame nko ara na mede bɛma no. Firi sɛ wayɛ ade kɛseɛ bi ama me a, medwene ho a mente aseɛ. Onyame e, w'aseda ni o, na wayɛ boro me so o. Na wayɛ ama me agya gye w'aseda, aseda ni o. Na wayɛ ama me agya gye w'aseda, Ase dɛ ni o, na wayɛ ma me agya mentumi nte ase o, Onyame kɛseɛ yi, aseda sɛ wo, na wayɛ ma me agya menhunu bi da o, Onyame kɛseɛ yi, aseda sɛ wo. Nti ɛm ɛyɛ a na mehunu sɛ ebinom gyina ɛm kɔkɔben side hɔ ne ade to dwom even ɛm sɛ wofiri woba adum koraa ase ha ɛyɛ a na bi gyinagyina hɔ no moyɛ wɔn a wɔgyinagyina saa Mmeammea no toto dwom bi obi duru hɔ a na wama mo sika no bi. Mantie o maame wo ne kɔ fam. Oh okay nti ɔno ka group ne ho nti mo didi mu ara na mo de ɛfa mo ho. Ɔsɛ mepɛ na meso mebɔ afiefo amaneɛ sesei na Gaddafi aka nti ɔno ɔmo ma ne kɔ ofie koraa. Ansa ɔmo gya mo kwan sɛ ɔne me nyinaa. Ɔmo ma ne kɔ fie sɛn? Sɛ abusua no nni mu no. Wo w'abusua? Mpakyɛw aane. Mhm. Nti wo maa no kɔɔ w'abusua ho? Mpakyɛw aane. Ɛma ɔmo te aseɛ? Mpakyɛw aane. Ɛna wo nso ɔde wo kɔ kyeaa n'abusua? Mpakyɛw aane. Okay. Nti yɛnhwɛ ɛm anifira no ɛm anifira no yɛde woo anaasɛ yadeɛ na ɛbɛtoo wo kwan mu ɛmaa no baa saa? Mpakyɛw yɛamfa anwo me ɛyɛ yadeɛ. Mhm. Nti wo wo duru sɛn sɛ sɛ wanya mfie sɛn? Ɔkyerɛ mu wɔ 37. 37 years. Nti wo nyini duru sɛn w'ani firaeɛ no wo kae mfie a na wadi? Bakyɛ Ne wadi sɛn? 18. 18 years. Bakyɛ. Ɛyɛ dɛn? Medase deɛ kɔbae ne sɛ na mesua etiri yɔ. Na mesua etiri yɔ nti me madam kyerɛ me sɛ lady bi afrɛ ne sɛ wawo nti no menkɔyɛ ne tie wɔ fie ma no. Ana mesesa nneɛma na mekɔyɛ nti matwe ti no awie ahohoro ma mebɛhyehyɛ. Ana hu sɛ nwusie fi tirim. Na ɛfa m'ani Nwusie? so. Bakyɛ. Nwusie like nwusie sɛ wasɔ gya na epunu nwusie smoke. Bakyɛ ɛhaa. Efiri wo hene? Ofi lady ne tirim sei. Aha. Aha me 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 gyina n'akyi sei. Aha. Nti mehu ne sɛ firi n'ati kɔsi ne m'ani so fram fram fram. Wo eh, wokɔyɛ wo wokɔyɛ obi ti wɔ ne fie. Mpakyɛ. Na lady no na mo taa yɛ ne ti. Hmm, ɛyɛ nwanwa. Otumi ba once, ɔnsi hɔ biem. Na mennim deɛ ɛba yɛ ada no, me madam kyerɛ me sɛ waka akyerɛ no sɛ wawo nti ɔnkɔyɛ ne ti nti me na menkɔ nkɔyɛ ma no. Ɛna esii saa. Enti ɛnyɛ yadeɛ biara sɛ ebia obi wɔ hɔ a yɛse yɛtɛ glaucoma, hwanhwan, eh, pressure wɔ n'ani so, wanhwɛ antriti, obi biribi na ɛfaa n'ani so, eh, wɔhu sɛ n'ani so yɛ no henehenehene na woposa ne ade. Wo wo deɛ no nyɛ saa no na ɛde baeɛ. Mpakyɛw daabi. Ne, na kyerɛ sɛ ɛyɛ spiritual. Aane. Worekɔyɛ ne ti. Mpakyɛw aane o. Ɛna wohunu sɛ nwusie firi nipa no tiri mu ba, Mpakyɛw. ɛna ɛfaa w'ani soɔ. Mpakyɛw aane. Enti saa berɛ no a wohuu sɛ nwusie no firi ne tiri mu reba no, ɛdeɛn na woyɛeɛ? Madam mpakyɛ esii saa no maame ma no bɛkasa da no yɛapam mantumi ambisa no hwee anka hwee nti mewieɛ no ɛna mesesa nnoɔma na mesii kwan mu sɛ merekɔ nti merekɔ no na esum aduru me menhu baabi a nti obi na atwam na ɔhwɛ me nante na ɔsɛ maame bi adɛn a sɛ ɔtotɔɔtɔ amena mu na mekyerɛ no sɛ m'ani ehu hwee Na ɔse, Na woyare? Na mekyerɛ no sɛ, Daabi, menyare, na mmom mekɔtwe obi ti wɔ ha sei, na na ayɛ me saa. Nti nipa no na ɛboaa me sɔɔ me nsa ara de me kɔɔ efie. Kɔbɔ amaneɛ no, madam se meboa. Ɛnyɛ nokorɛ. Me aunty nso so a me ne no teɛ nso kaa asɛm korɔ no ara. Sɛ akwadworɔ na ɛyɛ me nti na mehyɛ da se mekɔyɛ obi ti no, m'ani ɛha me. Nti wampɛ ho asɛm anka. Mm-mm. Wampɛ ho asɛm anka na adidididi mu ara. Afei ɛkɔ akyire. Me nso me maame nte ase, me papa nte ase nti saa berɛ no. At the age of 18 years no na maame ne wo papa afiri mu. Mpakyɛ. Nti na wo ne wan na ɛteɛ? Na me ne me aunty. Ɛna ɛteɛ na asɛm no esiiɛ. Yɛ wo wɔ kɔntɔnkore anaa wo wɔ anuanom? Mpakyɛ mewɔ anuanom. Wo na wo yɛ first born Mpakyɛ anaasɛ? mmienu. Hmm? Tɔ so mmienu. Mo nyinaa mo yɛ sɛn? Mpakyɛ yɛyɛ nnan. Okay, wɔn nyinaa te ase. Mpakyɛ Wo na atɔ so mmienu. Mpakyɛ Ba na wo ne wo aunty ɛna teɛ. Mpakyɛ Ɛyɛ wo papa nua baa. Mpakyɛ me maame nua baa. Wo maame nua baa. Mpakyɛ Ɛna na wo ne ne te. Mpakyɛ Okay, nti ɔno na na ɛm wo te ne nkyɛn sua adwuma, ɔno na na ɛhwɛ w'adwuma. Mpakyɛ Adwuma sua no. Mpakyɛ Okay, nti ɛbaa ne saa no wo bɔɔ wo aunty amaneɛ sɛ nea wokɔ yɛeɛ nie ɛna deɛ wo hunu yei ni ɛna ama w'ani no ayɛ saa. Mpakyɛ aane, na meka kyerɛɛ no no. Ɔno no ɔse meboa. Akwadworɔ na ama mede reka saa nti meka kyerɛɛ no sɛ adwuma no deɛ mahu nti mensua biom. Ɛna ɔno nso de kɔdan obi sɛ ɔmmɛka nkyerɛ me sɛ sɛ mese mensua adwuma no biom deɛ a ɛka a wabɔ ne ne nneɛma nyinaa no ɔgye afiri me hɔ. Ah na saa bɛn ne wɔhu sɛ w'ani no wonhunu adeɛ because sɛ ɔka sɛ ebia ɛyɛ akwadworɔ nti a ɛɛm. Ɛneɛ na w'ani no hunu adeɛ because woakɔ baabi woakɔ yi sei wokɔ koraa no wokɔ a wofiri fie hɔ akɔ no wokɔ afaafa kyerɛ sɛ nyɛ sɛdeɛ wosi de baa fie wobɛyɛ sister no tie no ɛnyɛ saa nanteɛ no ara na wode kɔɔyɛ enti ɛberɛ a wokɔ wokɔ fie back no hwan na ɛsusoo wo mu kɔɛ anaasɛ saa berɛ deɛ woa wotumi kɔɛ? Pakyɛw daabi obi na ɛhyia me Ɛhɛn. aha na obisa me sɛ adɛn? Ohun sɛ menante no, met asɛ metotɔ amena mu. Na mekyerɛ no sɛ, M'ani, woyare? Na mese, Dabi, menyare. Na mekɔyɛ obi ti wɔ ha sɛ kuro no de Bethlehem. Ɛna mekɔyɛ obi ti hɔ ma na me meba no, mewieɛ no na mekɔ fie nanteɛ na ayɛ saa. Mekyerɛ sɛ, wo wo aunty no a wo ne no teɛ no, onim. Enti no sɛ onim situation a wode firi fie na wode kɔ adwuma, ɛna onim situation a wode firi adwuma mu nso ba fie. Ɛno nti sɛ w'ani no um, ayɛ biribi a ɔbɛhunu, ɔnka sɛ ɛyɛ akwadworɔ. Na wahunu. Mpakyɛ ohui. Ɛkyee me too fam koraa no, otumi gya me hɔ ne ne nkwadaa. Ɔse sɛ ɔmo ne ɔne ɔmo kɔ afuom na meda hɔ saa. Woanka ankyerɛ no sɛ woyɛ obi tie no na wohu sɛ nwusie firi nipa no ati kɔ ɛfaa w'ani so nti ɛna ama asɛ w'ani so yɛ wirisii. Pakyɛ mebɔ no amaneɛ deɛ ɛsiiɛ nyinaa no ɔne me madam ɔsoma me nyinaa meka ne nyinaa de kyerɛɛ wɔn nanso mama asɛm deɛ ɔmo amfa sɛ meyɛ akwadaa nti. Na wo nua nom ɛ saa berɛ wo nua panin ne wɔn Pakyɛ na na ɔmo ɔmo nso ka. susua. Yɛn awofoɔ firim no yɛ susua nti me nanabaa ne me nanabɛrima na wɔn kura yɛn ara kɔsi sɛ me aunty no kaa sɛ na ɔbɛfa me na waboa me na ɔde me ato adwuma mu. Saa berɛ na wonkɔ asɔre? Pakyɛ na mekɔ. Woamma ɔsɔfoɔ amaneɛ sɛ woakɔyi obi ti ama nwusie firi nipa no ti kɔ afa w'ani so? Mepakyɛ mede dan wɔn na wɔn nso koraa Nyame anim wɔn boaa me wɔn yɛɛyɛɛyɛɛyɛɛ amfa. Okay moansan ankɔ nipa no hɔ back biom ankɔka ankyerɛ no sɛ Ɛm, wuhu sɛ nwusie, bere a woreyɛ ne ti no, nwusie firi na, n'ati kɔ afa w'ani so no na ama w'ani afira. Pakyɛ dabi obi ankɔ ama me. Obi ankɔ ama me Wo nso woantu anamɔn ankɔ hɔ bio. Pakyɛ Marcus na nanteɛ no nyɛ. Nti na wusuro? Na, na wusuro no anaa? Wususu sɛ nipa no wɔ ɔbayifo? Oh, Marco mpakyɛ dabi sɛ me aunty wo no a mewɔ wo nkyɛn no, mabɛka asɛm akyerɛ wo nti ɔno na anka ɛsɛ sɛ ɔboa me saa. Nipa no a wokɔyɛɛ ne tie maa no no, wosusu sɛ saa nipa no yɛ bayifo? Me deɛ mesusu saa. Ok. Yɛnhwɛ, yɛbɛba hɔ. Ɛm, akyiriyɛfoɔ ne obi wɔ hɔ a waba, ɔbɛyi ne ti, monim no, na ebia ne ho biribi nkɔ yie na obi aka. Wakɔbɔ ne yɔnko no ayɛ twetwetwetwe na moasere no kakra na ne ho nkɔnkɔnsa kakra, ebia kasa bi a mususu sɛ ɔnteɛ na ebia mode redi ne ho nkɔnkɔnsa kakra. Sista no, wammɛyɛ tire wɔ hɔ amma moantweetwee no pɛn? Mpakyɛw daabi, me saa. Mɛka sɛ daabi. Oh, mpakyɛw mekyerɛ mu. Because saa nneɛma no ɛwɔ hɔ paa. Ɛna nnipa no a wɔrebɛyɛ ne tire no, monnim sɛ wɔyɛ nnipa, monnim sɛ wɔyɛ hwan, na yɛredi ne ho nkɔnkɔnsa, na wei akɔpere wei, ne ebi koraa no a wɔbɔɔ ne ti akyɛ. Wo nsa nka bi, nonom bi, na wo nso woatumi anya w'apɔmuden. Aha ɛyɛ Ezra 94.1 FM ɛna afei Ezra TV, Makosɛm dwumadie no. Ɛno ara na wohwɛ na wotie no ɛɛ ɛnɛ yɛde ma mo soft saa ɛɛ soft saa na kyerɛ sɛ yɛkɔ yɛnim na ɛɛ yɛkɔdi ɛɛ holidays yi ɛnɛ ɛna yɛaba ɛɛ na ɛwɔ sɛ nkɛgya yɛma mo nkɔmmɔ saa nanso so yɛn nua bɛyɛ abɛfam ɛno nso ahia no ɛsiane sɛ wadi akɔ baabi bebree nanso so ne nyinaa ntumi ankɔ ankɔsi aga. Menim sɛ Yehowa nti biribiara bɛyɛ fine wɔ ha. Na ne yɛne no redi nkɔmmɔ. Yɛretoa yɛne Agyei Beatrice Manbi nkɔmmɔtwetweɛ no so na yɛhunu deɛ ɛtua mu. Ɔse, My name is Prince from Tafo, Marcos, I miss your program. I love you so much, keep it up. Okay, Prince nso message no makenkan de ama no. Nti me yɛtoa so. Na mese ababaa no na ɔtaa bɛyi ne ti wɔ mo hɔ moa? Pakyɛ daabi. Ɔba a, ɛbɛkyɛ ansa waba. Ae, sɛnea ɛnyɛ da biara na obi bɛyɛ nti, ɔbɛbɔ a, agye sɛ ase afu, ɔsane a, na wase aba bio. Na ɛm, mebisa sɛ, wabɛyɛ ne ti wɔ hɔ? Moanya no kasatia? Moadi ne ho fɛw pɛn? Mo ne no anya anobaabayɛ bi pɛn? Marco, Medase, mpakyɛw, me madam no ɔmpene saa. Ɔmpene saa, ɔno ɔsɛ ɔkɔyɛ adwuma wɔ Nigeria na deɛ ohuu yɛ nti no, Ɔmpene pra ɛ sorry yɛ ɔmpene so sɛ yɛ koro bi bɛyɛ ne ti wɔ hɔ a yɛnyɛ ne saa daabi ɔno kora huhuhuhu. Okay nti wosusu sɛ deɛ na wɔgye afiri wo hɔ a nti wo nko ara wawoɔ na wokɔyɛ ne ti wɔ fie na wotumi de wo wo wobeebee ne tiri aseɛ na musie firi ne tiri ase faa w'ani soɔ na ama w'ani afira? Marcus mpakyɛ ne deɛ agya wɔ soro nko ara na ɔbɛtumi akyerɛ aseɛ anaasɛ ɔnim me maame bi deɛ mennim. Asɛm wei wɔtee pɛn? Ɛbɛbisa wo sɛ ebia, Mate sɛ wode nenam sɛ sei ne sei. Mempɛ saa adeɛ no. Wopɛ sɛ wobɔ me ba yi anaa? Wɔtee pɛn? Pakyɛ wansi hɔ da, na mmom ɔtee sɛ m'ani ha me, ɛfiri sɛ yɛn nyinaa na na yɛkɔ kwa. Yɛn nyinaa yɛkɔ kwa nti yɛnim yɛn ho paa, nanso wantumi amma fie da koro koraa ammɛbisa me sɛ, Mate sɛ sei na ɛha wo, anaasɛ Mate sɛ me ti no a bɛyɛɛ no ana ama wakɔ haw mu daabi mpakyɛw. Na yɛ sɛ asan sɛ na ɔba mo hɔ bɛyɛ ne tie no na asan ne no kɔ asɔre baako a mowɔ kɔ a mo mo to dwom ɛwɔ asɔre I see wɔ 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 wɔyɛ wanyini kakra anaasɛ wɔyɛ ababaa. Mpakyɛw ne wanyin ne wanyin. Wanyini kakra bɛyɛ bɛyɛ mfie sɛn. Wɔ saa berɛ no deɛ sɛ mɛkae paa ma no mfie deɛ a. 20 bɛyɛ 28 30 mu hɔ. Okay. Ɛna saa berɛ na wo nso wɔ 18 years. Alright. Ɛberɛ a wofefɛ ba asakora na wonni aniyadeɛ bi a ebi a na um, wo maame anaasɛ wo nuanom de wokɔ hospital ne yɛtɔ aduro bi de sosɔ so ani so. Mepakyɛ daabi. Wogye di? Mpakyɛ ane na. Yɛafoa nkɔ hospital da. Mpakyɛ daabi. Sɛ w'ani yɛ wo ya. Mpakyɛ daabi. Na mmom deɛ ɛkɔba ne sɛ wei ni siiɛ no. Ɛna asɔre no na mekɔ saa berɛ no a me ne sista no wɔ mu no. Ɛhɛn na meka sɛ asɔfoɔ no a mede tuo mu no wɔn ara na ɛyɛɛ me mmoa. Wɔn yɛ wo mmoa kyerɛ yɛ mmoa na wɔn yɛɛ woɔ no. Mpakyɛ wɔn yɛ me mmoa wɔ hospital nkɔyɛ mu. Ɛna me aunty no nso okun nso so ɔno nso ɛyɛ me mmoa saa. Nti wɔn de wo kɔ hospital. Mpakyɛ. Nti hospital report no wɔn se dɛn? Hmm deɛ na ɛwɔ mu ne sɛ. Ɛɛ yɛse biribi de pressure. Pressure ɛno koraa me nana bɛrima na me ne no kɔɔyɛ sɛ pressure na ayɛ m'ani ne saa. Nti pressure na yadeɛ wɔ so na mmom nyɛ sɛ obi tiri ase na nwusie firi so faa w'ani soɔ. Pakyɛ ɛnɛ mentumi nkyerɛ ansa na me ne me nana bɛrima bɛkɔ a doctor bɛkyerɛ sɛ pressure no wɔn de kan hyɛ date sɛ menkɔ na wɔn nyɛ me operation nti me auntie gye too ne ho so sɛ Berɛ no so a, ɔno ara de me bɛkɔ. Mennim deɛ ɛbaeɛ. Mebisa no ɔse ne werɛ afi nti da no yɛankɔ operation no nti yɛkɔ a yɛkɔɛ no ɔmo ka sɛ pressure aba so nti ɔmo ntumi nyɛ hwee mfa ho. Ɔmo ntumi nyɛ hwee mfa w'ani no ho. Ɛna woankɔ asɔre biara nso a ɔmo anka ankyerɛ sɛ bayie bi na efira w'ani. Mepaakyɛw dabi. Na mmom hospital na akɔɔyɛ ɛna yɛka kyerɛ wo sɛ pressure aba w'ani so nti yɛkaa sɛ nka bɛyɛ operation ɛberɛ no nso yɛamfa wo ankɔ ɛna anyɛ yie bie mu nti w'ani afira bɛn mfie sei ni? Hmm maakɔ akyɛ o 20 years kola hmm ebetwam kakra. Ebetwam kakra. Sɛ mfie nwɔtwe ne saa bere yɛ wɔ mu yi deɛ. Nti bere bɛn na ade wo ho kɔbɔɔ bande no? Band no a moto nnwom no. 2010. 2010. Mpakyɛ. Ɛno no na anifirafoɔ ekuo no wokɔ dɔm bi anaa na wɔn mo yɛɛ wei no maa mo anaa kwan bɛn so na wofa so a wohunu wɔn a na wɔne wɔn to nnwom? Yoo medase deɛ ɛteɛ ne sɛ mefa sɛ mpakyɛ mede wo yɛ mfantoho wae wo ɛna ebia wonim ɔsɔfoɔ bi a na wakɔ akɔgye nneɛma wɔ ne hɔ ɛhɛn nti wokɔgye saa instruments no a na wo nso woahwehwɛ anifuraefoɔ mu to nnwom ɛhɛn saa na akɔ nti sɛ wonya nyɛ bi a wonya squad bɛyɛ 5 4 koraa no a yɛtumi yɛ adwuma nti nti bi na bɛhwehwɛ wo anaa wo na akɔhwehwɛ bi? Bakyɛ Gaddafi na ɛde me wura mu. Saa berɛ na wo ne no twe mpena? Pakyɛw Ɛna wɔde daabi. wura mu. Pakyɛw daabi. Yes, ɔmo tumi yɛ ne sɛ maakɔ so mpakyɛw onim ne firani bi a ɔyɛ ade ɔnwom tuo mu a fa ne ma yɛn. Okay. So betumi akyerɛ sɛ oh ebi akɔ adum fie sei ne firani bi hɔ no so ɔyɛ adeɛ paa. Ahaa. Saa na me nyinaa yɛbɛboa no wɔ. Oh, nti kwan a mofa so hyiahyia mo ho toto nnwom wɔ kwan ho no no. Mpakyɛw saa. I see. Na w'ani no, um, ɛyɛ partially like wohunu ɛyi sunsum kakra anaasɛ off koraa. Ma total. Mm, wonhu hwee koraa. Pakyɛ dabi. Nti mete wei wonhu me koraa. Pakyɛ dabi kasa na na mete wɔn Ɛna so. woteɛ. Nti ɛm ɛm Gaddafi na wonhu no koraa. Pakyɛ dabi. Ɛna ɔno nso deɛ no nso ɔno nso nhu wo koraa. Pakyɛ dabi. Asɛm o. Wɔsere. Marcus nie. Ɛɛ mi a mi nie mbɛka nsɛm no no. Mami bɛku bi o. Marco nie. Ayi ɛɛ I see okay ɛna nti nnwomtoɔ nan mu ɛna ɔde ɛse wo pɛ. Ɛkyɛ sɛ mo de mo nne no a ɛɛdɛ no na ehunu sɛ oo aberanteɛ ne ho ɔfɛ. Oo ababaawa yi, mehwɛ no ni a, ne ho ɔfɛ, na mode dɔɔ mo ho. Marco, me deɛ deɛ, me ma fam deɛ mɛka sɛ, na ɛnyɛ ne saa. Na ɛnyɛ ne saa ɛfiri sɛ, na abusua no ankasa wɔn akita me ara, me ankasa maa me tumi sɛ wɔn ablɛ. Nti sɛ akwanya sɛ bi ɛwɔ hɔ a, ɛyɛ sɛ metumi de me ho ewuram. Na me nso mebɔ me susu kakra nkakra sɛ ɛbɛyɛ a Nyɛ anɔpa biara na mɛsɔre akɔda ansa Marcos, mpakyɛw kɔm di me o. Ahaa, saa na ɛma me mede me ho ekura wɔn mu ɔno nso so. Okay. Na ɛno adwuma no ɛyɛ kakra ho? Mpakyɛw na ɛyɛ saa berɛ no deɛ mɛka sɛ na ɛyɛ. Ɛna seesei asɛe? Seesei deɛ adwonko lies. Adwonko lies. Ɛna mokɔ a wɔn mma sika? Akatua no nyɛ. Ah, nti mokɔ gyegye wie a yɛwɔ panin a ɔhwɛ soɔ na watua mo ka? Mpakyɛw. Panin no deɛ, ɔno deɛ n'ani wɔ hɔ. N'ani wɔ hɔ ɛne packers no a wɔhyehyɛ nneɛma no ma yɛn no, wɔn nyinaa wɔn ani yɛ. Ba yɛn anwomtofoɔ no na yɛdi dɛm saa. I see. Nti first na wɔtumi tua mo ka bɛyɛ sɛn? Na ɛyɛ no? Na ɛyɛ no 50 cedis. A day? Bakyɛ. 50 cedis. Bayɛ sɛ sɛdeɛ kwan ho gya na sɛ sɛ baabi ayɛ den. Awerɛ koraa na ɔdɔfo koraa wobɛhunu sɛ ɔyɛ wo tamfo. Nanso na ɛnyɛ ne saa. Nneɛma na aha. Nti Michael sɛ mehwɛ saa berɛ no no saa season yi a ɛnyɛ. Nti ɛne adwuma nso wayɛ akyɛ? Mpakyɛ aane. Okay, nti first na emu yɛ no ebi a daily yɛtumi ma mo bɛyɛ 50 cedis. Anaa nyɛ saa na na Mpakyɛ wɔka? saa. Ɛna woda so Mpakyɛ yɛ anaa mpakyɛ wagyae? mpakyɛ ma me mmerɛ kakra. Ɛsono obiara ne n'akatua. Ɛsono obiara ne n'akatua. Sɛ ɔbɔ keyboard, ɛwɔ akatua. Wo ne manager no ka. Seesei na mɛgyeɛ. Ɔpene so a fa, wampene so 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 a na wo ne no moahu deɛ moyɛ mo ho. Ɛhɛn, deɛ ɔbɔ drums so so. Ɔwɔ n'akatua ɔgye. Okay. Ɛna nnwontofo ahaa nti sɛ nnidisoɔ. Alright, nti nnidisoɔ ebi a wayɛ nso akyɛ, at least deɛ wonyaayɛ nkakra nkakra no wotumi sie bi a ebi a ɛɛm wode afa mpaboa bi anaa wode ama afa nneɛma bi ebi a obi te ho hwɛ tɔn ma wo anaasɛ ɛyɛ tutɔ biribi deɛ. Makɔ mpakyɛw o, sɛ mehwɛ akatua no a mɛka no sɛ ɛtotɔ biribi di but me me deɛ Mantumi amfa anyɛ mpaboa nna so because ne fire no woka sɛ wodi dwa a yɛbɛbu wo paa. Nti me deɛ deɛ meyɛ ne sɛ mepɛ asase kakra na meboaboa na mede atɔ ato hɔ. Hey, sister, nka nhyɛ wo hwenem, ɛyɛ good. Ɛyɛ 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 achievement. Woayɛ adeɛ. Woayɛ adeɛ kɛseɛ paa nti yɛnka nsie. Sɛ ɔte aseɛ. Wɔbia Ɛnyɛ sɛ ebia obi bɛka sɛ, 'Ei, na sɛnea sika a mede ma wɔn, wɔn deɛ, na anka ɔde sika no rema na ɔse fa yɛ dɛn? Sɛ wote aseɛ? Me meyɛ w'adwuma, na adwuma no kɔ so, na woama me sika, na me me mede asi dan na abɛhunu fie no ase, ei, wɔayɛ m'adwuma na wɔatumi asi fie sei, na anka meyɛ w'adwuma no, anka sika no megye a memfa nkɔdi. Me nso mepɛ berɛ bi abɔ nti na me nso meyɛ adwuma no. Sɛ wote aseɛ? Exactly. Wo nso w'adwuma a woyɛ no no, adwumtoɔ yɛ adwuma. Yɛn nuanom a wɔn ani da hɔ a wɔtoto nnwuma yi no, wɔn sika wɔtumi di. Wɔn nso adwuma no no, adɛn na mete sika akɔto obi nnwom? Sɛ ɔte aseɛ? Nti saa na wo nso woto na ɛyɛ nipa korɔ no dɛ. Hwɛ, sometimes ebi wɔ metwa mu aho, mo nnwom no a moto no kwan ho no, ɛtɔ da bi a ɛma awerɛkyekyerɛ sɛ ebi wɔ hɔ a mede wode ka aduru hɔ na nnwom bi a mobɛma soɔ no ka wɔ bi abrabɔ mu nsɛm, ɛtumi hyɛ wɔ bi nkuran. Nti wobɛhu sɛ na akye onipa korɔ no wama wo sika. Nea afa nti na ɔde sika no kɔkɔben a yɛde nneɛma ne sika ɛkɔ maa wɔn mo no. Sɛ wote aseɛ? Nti wɔ adwuma, adwuma na woyɛ na obi atɔ. Nti wo sika no woanni, wode atɔ asase. Woayɛ adeɛ. Nti ɛnka nsie. Why? Woatumi adevelop anaa asase no da hɔ saa? Mpakyɛw mahyɛ ase a wɔn wɔn ato ase no aduru baabi. Yɛda Nyame ase. Nti adwuma no woda so yɛ anaa woagyae? Mpakyɛw magyae. Adɛn na wogyaeɛ? Mpakyɛw mebɛyareeɛ. Toa so. Mebɛyareeɛ na masa no yii me si fam. Na sɛ woyare a wo ne nsɛeɛ. Wo nne a woto ɛne wo ɛne anwom yi a woto ma me sɛ wo ne ne dam. Nti nyɛ yadeɛ a ɛsii wo mene mu na asi wo nne na abɛka sɛ mentumi mfa me nne nyɛ adwuma. Adɛn na wo nsa sɛ saa master no ni hɔ a foforɔ wɔ adɛn na wo nsa nkɔ because you still have the voice wowɔ. Ɛna Marco mpakyɛw nea ɛteɛ ne sɛ mete yɛayɛ me operation mmienu nti sɛ ɛtɔ da na emu no yɛ me ya ne yɛkɔ adwuma no a mentumi nkeka me ho wɔ nnwomtoɔ no mu. Ɛkɔba saa nso so a na heihei no wɔ me so saa. Sɛ nea woto kakra a wobɛtumi ano arelaxe. Ɛno koraa mompene so ma me. Ne nyinaa koraa ka ho na masa na ayi me asi no. Nso mobɛfa meka kyerɛ mo sɛ me haw nie. Me haw nie, mote m'ase. Afei ɛduru baabi no deɛ na asɛ wɔn nnim sɛ biribi saa koraa wɔ hɔ. Nti for how many years ne na wagya adwuma abɛtena fie because of yadeɛ no? Oh, sɛ meka paa bɛyɛ fie mmiɛnsa nie. Bɛyɛ 3 years ni. Bakyɛ. Na w'ani kɔ off koraa yi a, ɛɛm wo nso wo wo wonyɛ adwuma like wo wontontɔn nneɛma bia no, ɛkwan bɛn so na wo survive? Hmm. Ma deɛ ɛteɛ ne sɛ, me nokorɛ mɛka ɛtɔ da a, abɛɛmoa na ɛka mmaayea no no mo yɛbaeɛ no. Mm-hmm. Sɛ me me nda duru sei a, na wasɔ me nsa ne ɛkɔ keetia. Na makɔyɛ dede kakra agu m'asom. Akɔyɛ dede sɛn? Sɛ mekɔ sɛ mommoa me. Me haw no, me haw no, me haw no, me haw no. Ɛna maame ne papa nso koraa bɛboa me wɔ abere a m'ani afira no so so wɔn nni wiase. Nti mesrɛ adomfoɔ mmoa. Awurade nso yɛ adom ka adomfoɔ akoma na ɔmo ama me bi na yɛde adidi saa. Na wonnye nni sɛ ebia ɛno no nyɛ brɛ adwuma mma wo te sɛ dwomtoɔ no nti na ebia wode wo yadeɛ no reyɛ kɛ akɔnam dwom akɔgye gyita dan sɛ wobɛgyina kwan ho ato dwom no? Oh, na ɛnyɛ me nko na mewɔ adwuma no mu. Yɛdii kan yii panin baako sii, ɔno koraa me na mefaa no adwuma no mu sɛ Ɔte fie saa na ɛmmoa nti ɔmbɛka me ho na yɛn nyinaa yɛnya nkakra nkakra mfa ndidi. Ɔno no koraa na wɔdi kan yii no sii ansa wɔbɛyi me asi. Nancy kuro dɔɔso a yɛntra faako nyɛ animguaseɛ. Band no dɔɔso. Ebi gyina ha, ebi gyina ha, ebi gyina ha. Wonyɛ obi ma no recommend wo mfa mma different group na wo nkɔyɛ adwuma wɔ hɔ because I think sɛ ɛno yɛ kyɛn wei no. Marko, Mpakyɛ deɛ ɛwɔ ne sɛ kɔkɔben deɛ no a wɔka no, baako deɛ ɔne ne yere ɛne ne squad na ɔmo no ɔmo gyina kɔkɔben hɔ. Ɛne ɛwɔ foforɔ soso no nso ɔno ara ne squad ɔsomfoɔ bi nka ho bio. Ɛne ɔno ɔmo wɔ kɔkɔben hɔ. Nti bandin deɛ ɛmfanhyɛn te sɛ fɛs no. Ɛni hɔ saa sɛ fɛs no. Nti sese mo nenam market market no ara. Mpakyɛ. Okay, ɛna mo dididie. Mpakyɛ. Ɛnora wokɔe? Mpakyɛ daabi. Ɛnɛ nso woankɔ? Mpakyɛ ɔno. Nti bɛsi dɛn mo adidie? Anaa wa wa wayɛ savings kakra? Mpakyɛ daabi ɛne nyinaa na mede tɔɔ ayi no. Asase no nti sɛ ɛmɛda na akwadaa no ne ho ɔden deɛ na mka sɛ yɛnkɔ na ɔkɔ a yɛnya kwan si bi a na yɛde ayɛ alala. Ɛno ara na yɛde to ɛna yɛ ankɔ nso 2 weeks koraa na yɛte hɔ ne yɛrewe so. Na mo nwe so ada abusuafoɔ wo nuanom nkae sɛ wɔn nim wo situation Oh, wɔn mfii o. Abusua no deɛ sɛ meyɛ ɔmo bɔni a Nyankopɔn koraa bɛbisa me ho asɛm. Na mɛbisa ho asɛm sɛ wɔn wɔ bi nko ara de na metwe phone frɛ wɔn nko ara deɛ wɔn nyi me ma. Okay. Ɛna mpakyɛ me bo ɛhɔ no adwuma no mu ɛsɛ akɔyɛ afehyia adwuma kookoo ne bankye ne bɔɔdeɛ adwuma. Akɔyɛ afehyia adwuma nti sɛ mfrɛ na emu yɛ no wɔn ama me a ɛho hia sɛ mɛkasa. Ɛhe na ate sese? Mpakyɛ ase no ase nkwanta. Okay. Um, abusua fie anaa fie bɛn mu? Mpakyɛ me han. Wo han dan? Mpakyɛ ano. Wotua bosome sɛn? Mpakyɛ no ɔngye ne bosome o. Ɔgye ne mfie mmienu ne mmiɛnsa no. Mpakyɛ mmienu ne baako. Oh, okay. Nti wotua mmienu deɛ anaa baako deɛ? Mpakyɛ mmienu. Mfie mmienu deɛ, nti woatena mu mfie sɛn ni? Me kɔtena fie no 2019. Wokɔtena fie wɔ 2019? Mpakyɛ. Oh, okay. Saa berɛ no deɛ na woto dwom no. Mpakyɛ. Nti wonya sika na emu sika no bi na wode etua. Mede han mpakyɛ. Okay. Na dɛn na mo ne abusua fie anaa dɔ prapra mu? Wo situation aha ɛdan yi ɛsesei w'adwuma nkɔ yie sɛ so ahene fa na wokorɔ? Mo ne abusua fie? Mpakyɛ Kumasi ha deɛ me ne abusua fie wɔ ha. Mo firi hene? Mpakyɛ Takoradi. Wo firi Takoradi? Mpakyɛ. I see. Na ɛhɔ abusua fie ni hɔ? Mpakyɛ abusua fie wɔ hɔ. Adɛn na wompɛ hɔ baabi ntena? Sɛnti ne sɛ ɛhɔ no me sɛ me me mekɔ a ɛyɛ nkasa no yɛ asesa sɛ mekɔ hɔ a mekɔ hɔ a te sɛ deɛ medi kan ka kyerɛ wo no a afei hyɛ adwuma na wɔn yɛ nti sɛ mɛsɔre anapa biara kɔgyina wɔn so sesei no. Sɛ wɔn nso dwa kɛseɛ wɔ hɔ te sɛ deɛ Kumasi dwa kɛseɛ wɔ yi. Mpakyɛw, aane nanso hmm sɛ wobɛnya obi asɔ wo nsa no ɛno ne asɛm no. Sɛ ah wo bɛn na ɛsɔ wo nsa nti wobɛtumi asɔ wo nsa. Mepakyɛw ɔkɔ sukuu. Na ɔkɔ a hwan na ɛyɛ asɔ wo nsa wɔ Kumasi ha? Ampa ɔkɔ sukuu deɛ a mehyɛ fie. Nti ɔkɔ pɔn a na ɔde wo pie? Mpakyɛw ɔpɔn a yɛmpie wɔn bɛpɔn trɛ na adeɛ asa. Nti hwan na ɛde wo pie? Mpakyɛw mempie o ma. Mempue koraa gye sɛ Nyame adom Memenda na ɔde me bɛkɔ kurom nipa asa. Mempue. Hyɛ dan mu saa. Ah, dabi o. Wo se hwan na ɛyɛ ɛde wo kɔ? Wo ba no? Me ba, mpakyɛ abɛɛmoa na me ne. Nti weekend na ɔde wo kɔ anaasɛ bere bɛn na ɛyɛ a ɔde wo kɔ dwom no? Mpakyɛ Memenda. Only Saturdays nko a? Mpakyɛ. Ɛna ɔde wo kɔ? Mpakyɛ. Na ɛno no. Saturdays pɛ deɛ Saturday wokɔ a wonya sɛn? Yɛ tumi hwɛ mo ara from Sunday week no ansa na moasan akɔ biem. Yɛ a wobɛsan nya bi asan de develop w'asase no a ɛda hɔ no a woresie nkakra nkakra no. Ɛno koraa deɛ magya ato hɔ dada asase no. Sɛ. Eti bere a wohyia Gaddafi no na wɔkɔyɛ wo ho adeɛ? Pakyɛ daabi. Enti na obi atene baabi anaasɛ wo wotu kɔtenaa ne so anaa ɔno bɛtena wo so? Mpakyɛ ɔno ne nkyɛn na na mewɔ. Okay. Mo mmienu pɛ na na mote hɔ? Mpakyɛ aane. Mo mmienu pɛ? Mpakyɛ. Mo nyinaa mo nso totally blind nti hwan na na ɛyɛ mo nneɛma ma mo? Oh, aduane meyɛ, nneɛma mesi. Mepepa. Mo mmienu nyinaa mo ani afira. Ɛnyɛ partially koraa, obiara nhunu hwee koraa. Ɛna mo mmienu pɛ na na mo te fie. Anɔpa, awia, anwummerɛ kɔpem anadwo. Akwadaa bi ante mo nkyɛn. Mo mmienu na moyɛ mo biribiara. I see. Mm. Wonoa w'aduane. Wopepa. Wosi ne nneɛma. Wo, wo, ei, yɛ obiara nka ho. Pakyɛ daabi. Deɛ Na mo wa lay wo bed. Na mo akɔ da so. Pakyɛ. Maako nie. Yee. Ɔho baabi akeka kɔ. Awurade Nyankopɔn, emu adi o. Ɛyɛ ne nyinaa ka ho. Ne nyinaa ka na ɛma yɛn so yɛn anigyeɛ na ewie pɛ yɛ. Sɛ awerɛhoɔ deɛ ɛha yɛn. Sɛ ha yɛnyɛ obi kasa ne ho saa na na ama yɛn so yɛn anigyeɛ. Oh, I see. Na first day no mo brɛ kakra. Mpakyɛw ɛbrɛ bɛn Sɛ wohyia no foforɔ no a mokɔɔ dan mu no na brɛ kakra wɔ mu? Mohunu baabi a? Mpakyɛw o yɛhu baabi a. I see. Yɛhu baabi a. Wɔde ne nsa na hwehwɛɛ ya. Mpakyɛw ne nsa paa. Ee bi bɛku mi o. Maako nie. Ɔde ne nsa na hwehwɛ yɛ. Saa. Ɛne ne ni hɔ. Nti adwene no ɛna ɛredi ma yɛn. Ti sɛ sɛbi sɛbi o mo kura mo hu adeɛ no. Sɛ mo bɛhyia saa sɛ mo fiti prɛko pɛ bɛsosɔ mo bɛsosɔ mo mu. Nti gamhyɛ ne na. Ɛna ɛma ɛyɛ adwuma ma wohunu baabi a biribiara ɛwɔ. I see. Na first day biribiara kama w'ani gye ne ho ɔno nso ani gye wo ho paa. Papaapa. Papaapa ɛdi ano ɛdɛ wama ma no asi mpo ɛne na ɛkɔ yie mama wei deɛ ɛkɔ yie papa. Akɔnie. Asasafo sɛ ɛwɛ mo ma ne ɛdɛ saa Erm Gaddafi te. Mebisa sɛ, Gaddafi ani afira? Wo nso w'ani afira? Adɛn na w'ani afira na woampɛ ebia obi a n'ani mfiraeɛ a wo ne no bɛtena sɛ ɛbɛyɛ a biribi ni a ɔbɛtumi aboa na wosan kɔfa erm obi a n'ani afira koraa? Hmm. Medase ma. Ɛsɛ wiase na ɛwɔ no nkwaseɛbuo no adɔso. Sɛ m'ani afira sei, sɛ mekɔfa deɛ n'ani hunu adeɛ a, me me mbuo mɛyɛ barima na ɔno ayɛ ɔbaa. Deɛ nti? Nkyerɛmu ne sɛ, sɛ metumi kɔ adwuma. Mekɔ aba onim sɛ metumi kɔ ba nti no, tɔ mu ani yie koraa na ɔmma wo. Ɛna nso koraa na abɛyi sika na ɔmo anoa aduane. Bi koraa tumi ka sɛ, kɔ ɔbɛba no, ma me sika bɛma na mayɛ aduane. Ɛho, woba ne wanya bi adi. Na kyerɛ sɛ ɔno no bɛfeel sɛ bi a wafa wayɛ wo mmoa ɛna wawa wo nti no ɛɛm wo w'ani afira koraa na me no ma bɛfa wo nti no ɔba abɛyusi wo nti no ɔdi wo sika ɛne ade. Wafa bi da anaa obi ayɛ ɔsɛ bi da anaa? Ɔbakyerɛ ne mafa deɛ ɔhu adeɛ pɛn ammoa me nti na ma wei ne ba ama akwan mu no a Megye no but megye no nso so na awie me sei a mede te w'anim ha yi. Mm, na kyerɛ sɛ deɛ wɔhunu adeɛ a ɛfoe deɛ ɔno nso anka wonim sɛ wo deɛ wo ne ne mmienu nyinaa the same level mm. ɔno nso a. Afa me ankosi hwee. Ɛnyɛ osuban na ɛnyɛ. Marco, sɛ ɛda obi wo line saa kyerɛ mmaa bi me ho yɛ ahom ti o. Na yɛn mmarima no bi suban, na nifafoɔ mmarima no bi suban no, Marco, kafra sɛ ɛsɛ yɛka mo asɛm ɛbɛgye wo nsam. Mhm. Yɛbɛka. Ɛbɛgye wo nsam. Hmm. Ɛno nti na ama me suban nyɛ hwee, me suban nte bɔne. Anifirafoɔ mmarima no yɛ a wɔte sɛn? Kyerɛ me bi kakra. Ebi mu yɛ nkwaseabuofoɔ. Nso wɔfa mmaa na wɔhu adeɛ no deɛ a, mhm. wɔhwɛ wɔn yɛ asɛdeɛ nyinaa ma wɔn. Mhm. Sɛ nti ne sɛ wotumi kɔbɔ no nso kɔba, dɛn nti na ɔba bɛ ɔbɛsan bɛtwa pɔn ni ama wo? Ha? Wonyi ma wamma wo koraa wanso wɔ ɔde a wankasa ɔde bɛyɛ ɔho ade. Nti he nti wamfi wo koraa no a wonni hwee ka. Na mo mmienu yi obiara ani afira yi na mo wɔ fie na atoyerɛnkyɛm bi reba a hwan na ɛbɛhunu aka akyerɛ no yɔnko? Me problem no no no. Eh mpakyɛw na yɛte compound house. Yɛte compound house nti sɛ biribi ni a abayewa bi wɔ fie a na wafrɛ no sɛ ebi ayɛ safe ama me anaa kɔdi dwa brɛ me so kɔdi dwa no ba nko ara deɛ a na me nso mayɛ. Yeah, nti na obi wɔ hɔ a um, n'ani ko mo ho a wɔyɛ yɛ nneɛma bi boa mo nkakra nkakra. Ababaawa no, sɛ wokɔdi dwa ba. Ɛɛ, dwa no deɛ ɔde ba a, me ara na meyɛ me biribiara. Ɛsi dɛn na wohunu? Mako nie, wei nie, wei nie, memfa nyɛ sei, memfa nyɛ sei. Mako mpakyɛ madi kan akyerɛ mu akyerɛ wo sɛ sɛbi adwene no ɛna ɛde yɛ nam. Adwene no na ɛde yɛ nam nti sɛ wosɔ tomatoes mu a ɛne mako kɛseɛ nyɛ pɛ. Ɛhɛn, ɛna wosɔ gyeene mu soso a ɛho no wɔ ho ɛne ntoosi no ɛnyɛ pɛ da. Okay, nti sɛ woahunu wo wo nipa anaa woahunu nea wopɛ sɛ wo ne no bɔ bra a ɛbɛyɛ yie ɛna mo mmienu mo atena, afei yɛ dɛn ɛna nneɛma ɛbɛsi ne tiri ase? Maakɔ meda ase, mpakyɛ deɛ ɛte ne sɛ, Gaddafi na mpɛ n'asɛm mpo ɔno nso so pɛ m'asɛm. Na krakye hɔ no, ɛduruu baabi no, mefrɛ no wɔ ha a, na ɔbaa bi afa. Mebisa no sɛ phone wura wɔ he a ɔse ɔni hɔ de abɛsi charge ɛwɔ me fie. Da biara da saa report no na ɔde brɛ me, ɔde ma me sɔre nti meyɛ da baako ɛna ɔbɛ no ɔse aman bi gyina yie. Mefrɛ okun bi ɔbaa bi na ɛfa. Mefrɛ okun bi ɔbaa bi na ɛfa nso ahu saa adeɛ na mesɛ da mpakyɛ ano meso mahu saa adeɛ no. Ɛna lady baako nso bɛka to so sɛ Sɛ anka ɔnya Gaddafi anim ne anim a, anka ɔbɛhwe no papa. Sɛ nti na ɔne obiara wo, na ɔfrɛ wo ɔba foforɔ na afa. Wo ba nso koraa bɛhu ayi Mexico a, womfrɛ. Kyɛ sɛ na nsɛm deɛ bebrebe nti. Nti mo wo yɛ no ansa na problem no starte anaa? Anaasɛ mo nwo yɛ no na ɛstarte? Awoɔ no akyi. Awoɔ no akyi na ɛstarte yɛ. Sɛ mo nyinaa na na mo te ɛdan baako mu. Nti wo wo yɛ no na ɔni wo nkyɛn? Mpakyɛ, me me wo yɛ na ɔmaame bɛ fa me kɔɔ krakye no. Oh okay na ɛkaa wɔ no nko ara Mpakyɛ, ɛwɔ ha. Mpakyɛ. Nti wo kɔɛ na ɔno kɔ faa wɔ ba? Mpakyɛ. Ɛ wɔ ne wɔ ne tiri ni hɔ ana? Wo kɔɛ no wo kɔ woɔ no ɔno n'ani afira no a mo mmienu mo bɔ mbra ka ɛwɔ mo mɛma paa deɛ ɛtwɛ bɛ kum o ɛma pɛ bɛ kum o wo ɛna ɔkɔ faa wɔ ba? Mpakyɛ. Ah Awurade Nyankopɔn koraa na ɛde asɛm ni. Ɔbaa no nso wohu nka mɛka sɛ ohu ne pɛ. Ɔno nso na n'ani afira anaasɛ ɔno deɛ n'ani da hɔ. Pakyɛ ɔno deɛ n'ani da hɔ. Ɛyɛ ne mpena na ebi a ɔbaa no wokɔɔyɛ no ɔsɛ wɔnhunu adeɛ ɛna wo a wobɛboa no nkakrankra wo nso wonni hɔ enti ebi a na ababaawa na na ɛbɛsosɔ ne mu nkakra nkakra ebi a na ɛnyɛ no hwee no no. Marco, pakyɛ nea ɛteɛ ne sɛ. Wɔhyɛɛ da frɛɛ me sɛ ɔbaa bi na ɛsosɔɔ ne mu nti wama no sika koraa sɛ ɔnkɔdi dwa mmɛyɛ aduane ma no. Na mesɛ na fa fon no ma ɔbaa korɔ na me ne no nkasa. Nti ɔde fon no ma na mese madam wo na me kun so sosɔ ne mu kakra nkakra na ɔsɛ na mesɛ bɔne biara nim ɔse daabi o ɔyɛ a ɔma me nua aduane ma na mesɛ neɛ sɛ aduane na ɔma onua ma no deɛ a ɛna ɛyɛ ahwɛ ne yie ma me sɛ yaa. Na ɔsan de fon no maa bɛrima no. Ah, maame bi so wahu. Sɛ wanoa na ɛboa me nti wo deɛ bɔne biara nim ɔkeka ne nsɛm bebrebe na me se yoo. Nti ɛno akyi na krakye hɔ no obi tia me nan so sɛ kasa no infact mente. Wase ɛde adi nkɔmmɔ sɛ sɛ woyɛ w'adwene sɛ wo nko ara ne ɔba eh, ne ba ne wobɛtena deɛ ɛnea woboa. Na wase sɛ Gaddafi de ɔbaa bi akɔ akɔ akyerɛ no. Na ɔbaa no yɛ kɔkɔɔ buroni paa. Ɔkyerɛ adeɛ nti wagye atom. Nti maame bi gyina yie na me deɛ yi bi na ɛyɛ ato wi. Ada deɛ na ɔne wo di nkɔmmɔ na ɔno nso ani afira. Pakyɛ daabi ɔno deɛ ɔyɛ sighted na ɔno nso okun de ne faa mu saa. Nti wo tena w'ase no nkyɛn mfie sɛn? Pakyɛ mienu. Nti saa baa no a maame broni no ɔno na sesei Gaddafi ne ne wɔ hɔ anaa? Mpakyɛ aane. Oh ɔne no awo? Mpakyɛ aane. Dodoɔ sɛn? Sɛ mensuro akɔhwi a ɛnan nie. I see. Ɛna wo nso ɔne wo wɔ mma sɛn? Mpakyɛ baako. Oh baako pɛ? Mpakyɛ aane o. Na nea bɛɛma yi a ɔkaa ho yɛɛ? Gaddafi yɛɛ saa no ɔne me gyaeɛ no. Ɛna me ne obi foforɔ woo abarimaa no. Ok wo firi krakye hɔ ba back to ɛsan ba back to Kumase. Pakyɛ yɛ ɔde me kɔ maa m'abusuafoɔ no aha m'ase de me kɔ maa m'abusuafoɔ na ɔka sɛ nawotwe mmienu ɔba bɛfa me akɔtoa so ahwɛ me ba no a wamma abɛsi ndɛ no aha ɛna me so. Nti 2 years na wokɔdi no wɔ w'ase hɔ? Nti w'ase na de wo firi hɔ brɛ wo abusuafoɔ? Ɔba no, wɔde akwadaa no ka ho bi ɛma w'abusuafoɔ no? Nti na kyerɛ sɛ saa berɛ no akwadaa wɔ 2 years. Ɛyɛ dɛn na ɔsan bɛfa akwadaa no firi wo nkyɛn? Nkyerɛmu ne sɛ, yɛkɔduru anwummerɛ no, abusua no ne m'ase antumi anhyia. Nti anapa no, ɛna ɔmu hyia sɛ ɔmu di amanneɛ. Na amanneɛ no mu no, ɛna m'ase de tum mu saa, nti mu ɔfa no bɛka kyerɛ m sɛ, "Mambi, wase sɛ ɔde akwalaa no ɛɛkɔ, ɛdi kan akɔ na 2 nawɔtwe no, ɔba abɛfa na wakɔto aso ahwɛ ɔba." Ɛna na me nana bɛrima yɛ ne sɛ daabi, ɔmpene. Sɛ yɛade amaame ne sɛ ɔkɔ aba mpade, anka ɔngya akwalaa no wɔ ha ma yɛn na ɔno nkɔka n'akyi na ɔnsan mmla. Na sɛ ankɔyɛ saa deɛ, ɔno no ɔmpene, ɔpɛ ne mu, ɔmpene so. Ɛna me akora me ne me wɔfa yɛano kɔɔ bɛnkoro mu sɛ saa na masi aka deɛ a, ɛno ɔmfa akwalaa no yɛ de ɛnkɔ. Wobɔ wo kura amanneɛ sɛ asew so ɔbɛfa ne nana no akɔ? Ɔno ɔne mepatwɔ ne ne ba no kura di nkitaho sen me. Saa na ɛkɔyɛ. Nti da a ɔde yɛ firi Krakye yɛbɛɛ Kumase, yɛbɛfa Takoradi kaa no, ɔne ne ba no hyia a, yɛdi nkɔmmɔ paa na mekasa no mente nti. So ɔmo bɛfa akwadaa no at the age of 2 years no, ɛna wohunu ne bie mu bɛpem nnɛ? Mbakyɛ yi. Na ɛdeɛ na wabusuafoɔ nso yɛɛ saa berɛ no? Because wo w'ani nhunu adeɛ a, ebia wobɛtumi asa akɔ krakye hɔ, but wo wɔfa ne wɔn wɔn aka ne deɛ, wɔn deɛ wɔn ani hunu adeɛ a, wɔn bɛtumi aboa wo ɛwɔ saa wei sei no. Nti deɛ na wɔn yɛɛyɛ ɛna na ɔno nso ne wo ba baako, wo ba panin meboa? Bakyɛ ne. Ɔno ne wo first born anaa na wo obi wɔ hɔ ansa a wobɛhyia Gaddafi? Bakyɛ, daabi, obiara na ɔno nko ara ne me ba panin. Nti ɛdeɛ na abusua yɛ de boa wo saa berɛ no? Abusua no deɛ, ne mfrɛ no na yɛde frɛ maame no. Anfa nkɔ kurom hɔ biem? Pakyɛ, daabi. Obusuafoɔ amfo ankɔ krakye hɔ biem? Pakyɛ, daabi. Me mehu kwan no, mehu kwan no ɛnkyerɛ ɛna wɔ so kora hɛn wotwa nsuo nso mehu. Wohunu fie hɔ, wohunu kwan no, ɛna bɛrima no nso mɛfa ne nkɔ, ɛna maame no nso ma wo, nti ɔwɔ wohunu na wakyerɛ abusua no. Ɛna akwadaa no nyɛ mfie sɛ sisɛ? Pakyɛ, 13. 13 years. Wo ne ne kasa yɛ etwa toɔ koraa no bɛyɛ mfie sɛn ni? Ɛyɛ akyɛ o, akyɛ. Akuma no kura wui no, ɔma nka nkyerɛ me. Akyɛ paa. Te sɛ ɔmbɛgye akwadaa no, ɔmo de no kɔma awakuma? Ɔbɛgye no, deɛ meme teɛ ne sɛ maakɔ wo nkyɛn na ɔde akwadaa no bɛba a, ɛnkyɛn no wabɛyi no afiri wo nkyɛn. Masa nkasa no ho ahom te ne ho ahom te papapa. Nti saa na metee no na me sɛ daabi, mɛdi akyire ahwɛ. Nti mewurawura mu a, na obi ka kyerɛ me sɛ, o sɛsɛ de akwadaa no akɔdi wakuma nsɛm ɛhɔ na mefrɛ a, menya ne kasa. Ɛne wakuma no nso de firi mu? Pakyɛ. Nti firi hɔ no deɛ, wo ne wo ba ne nkasa biem? Pakyɛ, daabi. Nti bɛrima no sɛ woayɛ ne dɛn nti a wɔse wo ba no, wo ne yɛbɛba hɔ? Because sɛdeɛ tie bia no, yɛbɛfrɛ wo ase no na yɛafrɛ bɛrima no anamontuo wɔsi yɛtuo no, wɔsi yɛtuo, because how ne ba pani na mo mmienu nyinaa mo ani afira and wonim sɛdeɛ situation no ɛsi teɛ. Nti deɛ nti na wɔ sɛ moyera akwaraa n'akyi koraa wɔ maame ho nti aseɛ nim asew me yɛnte nneɛma bi ase. At least anyɛ biribi akwaraa no ɛwɔ mu sɛ n'ani afira, ebi a mosusu sɛ akwaraa no bɛtra ne nkyɛn a, akwaraa no life bɛyɛ biribi a ɛwɔ hɔ. Bɛdi m'akyi fa me kɔ siesie sika ne adeɛ bi, akwaraa no ntumi nkɔ sukuu ne ade, but so ɔbɛsra ɔmaame, wɔne ne di nkɔmmɔ ama wɔhunu so ɔmaame ni ba sɛ koraa deɛ wɔn nso ne ne ba panin koraa saa deɛ, ɛno deɛ kyɛ sɛ yɛdwene ho a yɛte aseɛ. Dabi, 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 ɛntumi ɛnsi saa. Nti sɛdeɛ tie bia no, yɛne asew ne bɛrima no nso ɛbɛdi nkɔmmɔ. Nti yɛbɛtoa so na bi yɛbɛtoa soɔ no na kyɛ sɛ mobɛkɔ asa aba nkuada, na mmom yɛma wo mu yi na yɛma wo anwa yi ne yɛma wo mackerel. Bɔ mmɔde a kɔ fa kɔ popoa bi ano sɛdeɛ na wode popoa no a, kɔ popo bi di, kɔ popo bi di. Wede mo de sɛdeɛ ato m'anum. Awurade nhyira mo. Wɔnhyira no, ɔnyɛ mo kɛseɛ ate na m'ani nda mo ama masere ɛndɛ awie yi. Ɔse deɛ ɔde n'akɔnnɔdeɛ ma mmɔborɔni no, Awurade ma ne hyerɛn sɛ owia. Awurade nhyira mo. Ɔnyɛ mo adɔeɛ ɛsen sei. Ɔmma mo berɛ nyɛ kwa da. Awurade nhyira mo na ɛmmoro so. Mo nsam sika nnɔre ma mo. Mo ndwuma nyɛ nkɔsoɔ ate. Mo hyira mo fie ne mo mma. Ma w'awerɛ nso so ntim. Na ɔma mo daa anigye sɛdeɛ mode ama me no. Agya nhyira mo. Amen. Nti mo mo fama ne bɛ yi kɔnoa wo mɔ kama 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 ne ne da no ɛkyɛn apia ɛmɔ ne da paa ɛɛ fa kɔ koko ɛyi bi na nyame yɛ adom a ofia da yɛba a na yaba abɛfrɛ asew ne afrɛ bɛrima no yɛtu ho anamɔ sɛdeɛ tie bia no ɔba no ɛyɛ bosome nkoro ɛnyɛ saa wo ba no nso ne yɛyɛ wɔ operation no. Ɔba ne yɛyɛ operation a na ama wontumi nto nnwom no. Abɛɛmoa no okay. Nti ɛm yɛgya no kwan mena kɔ na sɛdeɛ ɛtie bia no yɛbɛtoa so na ɛm Okuada ɛwɔ sɛ ɔte ne ba nka ɛwɔ sɛ ne ba bɛsra no ɛwɔ sɛ ne ba hunu ɔmaame ɛwɔ sɛ ba ɛde ne nsa ɛsosɔ ne ba nim sosɔ n'anim sosɔ n'afono na wɔde fiili no ɛno na wɔde fiili ɛhɛn. Mfɛɛ nnipa sɛ wɔn sɛ wɔn wɔ fa a wɔn wɔ kwan yɛ fa so de yɛn nsa ɛfefa wɔn anim deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ deɛ ɔbɛtumi ayɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɔbɛtumi ayɛ ne nyinaa ɔpɛ ɛno na yɛ ana wɔn ho yɛ mo wɔn ɔpɛ mɛ teacher ɛna n'ani fira yɛ. Na me se ɔte wo kasa aa na wahunu sɛ wo na waba no deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ biara na ɔne na nenam ho aa na wayɛ na me se ih na ɛyɛ me nwanwa sɛ wɔn tumi hunu biribiara na wɔn ayɛ ne kama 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 nyame de ne ho. Yeah, Pastor Julius Akwaba. Maame de oso. Nana Akwaba. Evangelist Akwaba. Yeah, hello. Pastor. Um, hmm, ɛda Awurade ase ne nso. Atiefo nyinaa nso afihyia pa. Eh, Enuabaa yi asɛm yi deɛ awerɛho, awerɛho paa na mennim deɛ nti a asew no bɛte akwadaa no prɛko pɛ saa na ɛsi sɛ 13 years so ɛkɔdi 11 years ɛwɔ ne nsam. Ɛɛ me deɛ yɛn nuabaa yi ne situation no nti fa ne sɛ ɛɛ ne burden bɛdɔɔso koraa na sɛ wopɛ sɛ wo easy burden ne bi ma na yɛnyere n'akyi koraa saa ɛyɛ mmoa na wopɛ sɛ ɔboa no ɛyɛ ne ba but ebi a ɛɛ sɛbi n'ani ayera ɛɛ nneɛma bebree wɔ hɔ a wontumi nyɛ sɛde na ɔwɔ ani no okay nti sɛ neɛ saa deɛ memfa ne ba no nkɔ na nka mene no nkɔ tena na menhwɛ sɛ akwadaa no nyini mu ne ade ɛfɛ but ɛwɔ mu a nka occasionally na nka ɔde n'aba ɔbɛsra ne maame ɔne ne maame adi so that ɔbɛfeel that touch of a mother no na maame no nso bɛfeel sɛ ɔwɔ ba bi sei anaasɛ sei but sɛ Mede no akɔ 11 years ni koraa mempɛ sɛ wobɛhunu ne ba no akyi koraa deɛ menim n'adwene a wɔde yɛ saa nti I think sɛ bi a Wednesday ɛtoa so yɛfrɛ woman no a ɔbɛma yɛahunu because uh, there should be a problem bi wɔ baabi first born nti menim deɛ bɛma wɔbɛka sɛ mate akora na memma na yɛ na ma menim saa nsɛwfoɔ no yɛ a na wɔn sɛ wɔn ha wɔn ase sɛbi o awodeɛ no wɔn ni bi anaa. awo deɛ. eti wo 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 Gaddafi awie mm. Gaddafi sɛ ɔpɛ n'asɛm. Sɛ na ama nfa ne ba na sɛdeɛ wopɛ wo ba na wode wo asɛm mm. obi nso a wɔde ba wɔbɛfa no koraa de kɔ 11 years yi yɛ ama mo sɛ saa nipa na ɔne ɔyɛ biara ho menim deɛ Africa hɔ ma mewɔ problem o Ghana Africa yɛ sɛ obiara du baabi a ɔpɛ sɛ obu obi kwasi. Wo deɛ wo deɛ te nkyɛn hɔ ɛnha wo ɛyɛ wo fɛ sɛ wowɔ ba na wo ba bɛrima no ɛbɛn wo but obi deɛ deɛ wabɛfa no de ne kɔ kyɛ sɛ ɔno deɛ ɔyɛ ɔno deɛ sɛbi ɔno deɛ wanyɛ ne ho sɛ ɔno deɛ ɔno nso nipa wanyɛ ne ho sɛ ɛsɛ sɛ ɔno nso ɔne ne ba ɛtena ɔn mɛ mɛsrɛ saa de na ɛkɔ saa de wɔn na ama nkurɔfoɔ bebree wuwu wɔ fɔf na because edu baabi ama nneɛma bi wɔ ɛyɛ yɛ du baabi obi wɔ awe maame sɛ sɛ deɛ ɔnam mu sɛ sie paa no ma nobody knows deɛ ɔnam mu sɛ sie a paa no obiara nim na nka sɛbi ne fira ne nkɔla na asosɔ so nsa ne nana ɔsɛ ɔgyina pɛ ne ba nti woka sɛ sɛbi wafa no easy saa ɛmmerɛ ma na nka ɔbɛpɛ dɛ wɔ ha it means he is going through emotional issues. Yes, he, she is going through emo mama mama sɛ ɛba deɛ ɛba deɛ mama ɛba deɛ mogya. Mogya mu oduru. Maybe a musu na ni efra kora na ohia ne ba no. Ah, me sɛ ɔwɔ mma bebree di a ɛna osise bi ama no. Eti sɛ mo wɔ mmoa bi de boa no a, mo de boa wɔ ne ne ba no. Yes. That is sɛ mopɛ sɛ moboa no a. Exactly. Mode boa wɔne ne ba no. Deɛ moyɛ deɛ mehunu sɛ ɛyɛ aborɔ mmom na mopɛ sɛ modi no nyɛ boa na moboa no. Because sɛ ne nuanom ɔma ne didi n'akyi a ɔnam ane ɔmo ɛboa no. Na sɛbi wo awo ba ɔba no na sɛbi sɛ ne nuanom koraa sɛ ɔmo nso te sɛ wo maame yi a ka ɔmo nso koraa mba no ɔmo nfa no sɛ ɔmo te sɛ wa because wo aba abɛtene ne kɔ ɛna obi ba nti a ana mɛ wo ba deɛ ɔde n'akɔ mu obi ɔmo koraa deɛ sɛ ɔmo pɛ ɔmo kasa ɔde n'akɔ mu obi na yɛn yɛn fɛ ɛba ma wo na yɛ ba no mu ma bɛsom wɔ nti sɛ ɔmo te sɛ wo maame yi a nka ɔmo koraa kɔ ɔmo nfa ne ba ana na ɔyɛ saa yɛbɛsrɛ sɛ nyɛ ne bɔne kwan so na sɛ mmoa paa kan na ɔpɛ sɛ ɔboa no deɛ a ɛna mɛsrɛ sɛ Ma akwadaa no mmra ne nkyɛn bi na ɔno hu sɛ ampa meyɛ I am a mother na ɔmfili sɛ ma wo ba abakan ɛne ka akyire ma obi a wawo da bi anim sɛ saa nkwadaa no yɛ ana woyɛ papa a woyɛ na w'ani kɔn ɔmo because ɔno yɛ ba a odi kan epie yɛ sɛ wobɛhunu amane asase so sɛ wodi da asase so akwadaa no na ebie saa kwan no ɛde ma wo na wohunu awo da nti saa akwadaa no yɛ ana abaatan bi wɔn aworɔ Ɔho nti sɛ waba abɛfa no bɛte saa de no akɔ na sɛ wopɛ boa na apɛ sɛ ɔboa no sɛ n'ani afira deɛ na ne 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 saa 11 years bi ma wo da na ɔbɛda ada ɔbɛda abɔ bra ɔho nti me deɛ ɛɛ he's going to ɔhu ɔhu emotionally ɔnyɛ okay emotionally she's not right ɔho but ne nyinaa yɛ because na bi bi ofi sɛ som ne bɔ no yɛ akɔdi baabi a ɔnnim ne kyerɛ kwan. Mama sɛ sɛ maame yi sɛ onim koraa sɛ ebi a yɛte ha yi yɛwɔ adum yi ɛna onim sɛ ebi a ne ba no koraa wɔ Santase efie wɔ ti a nka the situation will be different. Nka ɔbɛkɔ akɔhwɛ no. The situation will be different. But now no wotie ne nkɔmɔ nkɔ akyɛ sɛ n'akyiri akwan koraa na ayera. Sese wɔnim sɛ ɛwɔ afira kwan mɛ efie bɛɛ mu ɛfa. Baatan bɛ na ɔbɛtena ase sɛ n'abakan akyi bɛyere a ɔnhu n'akyi because sɛ ɔwɔ n'adwene mu no ɔtena ase dwene a asɛ sɛ mebɛ kura bɛyɛ dɛ me nsa aka no bio. Sese kura yɛ mpo kura yɛka kyerɛ sɛ yɛne wo kwa yɛne wo kwa ɔnim kwan that is it ne yɛne no mpo akɔ fie hɔ ne akɔ na wakaka sɛ bi ase yɛn ase sei eti virtually n'akyi ayera. Ɛbaatan bie na wɔbɛwo ba ama ne ba akyi bɛyera wɔ abere a onim sɛ ne ba no nyi ɔte ase mfinhyia 13 na akwadaa no adi n'asase so na onni onim baabi akwadaa no wɔ a menyɛ sure sɛ baatan biara bɛtumi atena ase adidi ada wɔ abere a ɔnwene ho eti maame no ɔwɔ problem emotionally mɛsrɛ. Wo Gaddafi wo situation no ebi mu na ɔno eti wo nyina ɔmo yɛ pɛ ti adɛn na wɔn nso wotumi pirim wakoma dendenden saa de ne fa saa kwan no so. Ma I, I, I am not blaming Gaddafi because sɛ Gaddafi kura gyina wo baatan no deɛ because the the meaning sɛ ɔbɛtumi ayɛ ayɛ akwan na ɔbɛtumi nso ayɛ akwan a ɛyɛ Gaddafi na bɛka sɛ mede yɛ nkɔfa no ma mede nkɔfa no bra bɛtena me nkyɛn na nkwasasɛm kɔ wodi na ɔkora no ɔtena nkyɛn a ɔyɛ dɛn ɛnso sɛ ha yi sɛ Gaddafi no mpo adwuma wo maame bɛka ɛyi mɛka saa sɛ bia ababaawa no no ebia na wo nso wo nti sɛ woka sɛ menkɔte akwadaa no ɛmfa no mmra mɛtena ɛwɔ abira sister no ohun akyi akwa nti ka yɛ wo nua baaka ɔbɛ oh at least wo maame no you can think right because ɔba no nso yɛ ne fɛ ni saa nti na i'm not trying to talk about Gaddafi because sɛ Gaddafi kura ma dwena se ya you can help nti wo mom na wobɛtumi aboa tebea na ɔyɛ ne fɛ ni ɔba no yɛ ne fɛ ni but wo deɛ w'ani nfra sɛ w'ani afi wo na asa wo bɛrima no nti wo deɛ baabi nka wodu no deɛ ka wo nyɛ deɛ ɛkɔ so no nti mɛsrɛ maame no sɛ mmoakan pa na ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔde boa yɛn nua ba yi a mɛsrɛ no mmoakan deɛ yɛnim sɛdeɛ yɛyɛ no a ɛfɛ ɔmo yɛn mfa mfa saa kwan pa no so na ɛmmoa ma yɛn nua yi nso at least ɔnhunu sɛ ɔyɛ nipa na baabi a ɔkeka kɔ no ɛnyɛ Marco ɛyɛ ana ɛha me sɛ obiara mpɛ sɛ ɔne gyimifoɔ bɛdi agorɔ nso obiara pɛ sɛ wɔwo gyimifoɔ nti wo wo deɛ wo no gyimifoɔ deɛ wopɛ n'agodie na wopɛ sɛ wobɛwo woɔ nti obiara mpɛ sɛ ɔbɛwo bagyimifoɔ bagye ɛdi agorɔ nso obiara pɛ sɛ ɔde bagyimifoɔ di agorɔ na wɔn ne nkɔ woɔ na ade na bɛdi agorɔ eh nti adeɛ a wankasa maame yi yɛ ababaawa yi ɔbɛtena wo nkyɛn o awoɔ kaa no ɔnye no ne nyinaa wɔ wo nkyɛn hwɛ deɛ wo ba bɛrima de ne faa mu a ɔno kɔwo ne ba aba na ɔno ne fie a ɔno ne ne kunu te mu no, wo ba barima no asan akɔfa ɔbaa foforɔ asan aba aba abɛhyɛ hɔ, ɔno onifirani no. Hɛhɛhɛ, ewiase so emu ɛyɛ o. Hɛhɛ, ah, ah, ɔyɛ deɛ yɛ o, n'ani da hɔ o, ɔyɛ mum o, ɔyɛ deɛ yɛ o. Deɛ ne pɛ nyɛ den. Ɛyɛ deɛ bɛn koraa asɛm bɛn koraa mpo ni. Apache du wakoakoa sɛ ayi na wanya wɔ bi ba papa bi da ho ma wɔ sɛ mefa wo hyɛ one corner da biara mefa. Memfa nto wɔn kɔna, memfa nto wɔn kɔna. Na ɔno ɔbaa no rekɔdi dwa aba, wasan afa ɔbaa foforɔ na ɔsan de no abɛhyɛ hɔ. Ɔne no abɛda dan mu, ne ne yere mpa so. Na wɔn wɔ asɛm yi, wɔn a didi dɛm anifira, ebi a ne nan ne nsa, wɔn yɛ ayi paa o. Wɔn yɛ kuku paa o. Wɔn ha dwen paa. Ɔsɛ no ɔ. Wɔn yɛ problem paa. Wɔn yɛ kuku paa o, maako na wɔn adi a wɔyɛ namba asɛ ne sɛn. Wɔn sɛ tumi ka sɛ wɔn yɛ deɛ. Kuku. Ah, menya asɛm ne yɛn kan. Ah, kuku. Yɛ yɛ nananom tɛm sɛ. Menya asɛm menya asɛm ne. Kuku paa, menya asɛm na yɛn kan sɛ de wɔsi akɔ akɔ. Paa, wɔn na wɔn bɛkyerɛ deɛ wɔbaa no ɛsɛ sɛ wɔyɛ na wɔn obi baa kamakama. Na wo yɛde no ama woɔ no, na sɛdeɛ wo ɛ wo wo wokyea no baako saa, wo so sɛ mede me ne wo bɛda five times. Ɛyɛ na wɔn ho yɛ me nwanwa o. Chipa no pɔn. Na wɔkɔka so so aboi, ɔfiri hɔ na anadwo wɔ sɛ ma biribi anyɛ me ansɛ ɛnna anɔpa no mefiri hɔ no me ne me kunu no dae. Me mekɔ mebirekyi akɔfa nneɛma aba sɛsi na wɔde ɔba aba aba abɛhyɛ hɔ. Na waba abɛhwi ne su. Ah! Yàrá mi ka kyerɛ mi na na wohwi ne su. Kyɛ sɛ awerɛho nti. Yɛn nyɛ abusuafo so. Wɔbɛnya na sɛ bi nie ɛna ne maame sɔpɔtɔ no ɛna ne maame sɔpɔtɔ no na nka nyɛ asɛm yɛn nka na nka wafrɛ ɔba no hei aberanteɛ wode wode ɔbaa yɛ a wode no brɛ me no ɔba abɛwo o nti wo deɛ koraa yɛ mpaebɔ sɛ nyame nom na wɔmmoa na ɔno nso ɔkɔ awoɔ so na ɔmmra na mahu sɛ wo saa ne ɔbaa foforɔ saa hyɛ hɔ na deɛ wode no brɛ me no meyɛ ne dɛn meyɛ ne dɛn a wɔsaa de foforɔ sɛ ɛba sɛ fotuo no na ɛsɛ sɛ wode ma wo ba no ɛyɛ wɔ anigyie ɛyɛ wɔ ahohoahoa sɛ wɔde wɔ bi baa baa bɛtena ɔkɔ wo aba adeɛ a ɛya no no sɛ bɛrima anyɛ wo na wokɔ wo aba na wobɛba na ɔbaa foforɔ saa hyɛ hɔ nti wokɔ nyina wobɔ mpaeɛ sɛ wo yere no ɔnkɔ wu anaa because obi anim sɛ awoɔ ɛne ɛyɛ wuo nyame ammoa ma wokɔ wu nyame yi wadom a na waba fie ɛyɛ owuo ne nkwa ntifi ɛna wo yere koko gyina nti obiara yere awoɔ ka na awoɔ ka bɛrima no bɛrima bi a wɔdwene biaa ne yere a ebi aka bɛrima no Nti that time no nyinaa no wodwene sɛ Nyame bɛyɛ wadom ɛfiri 40 days kɔ nyinaa wo yere tumi wu ɛmogya ɛtu no wo deɛ ɛfiri ne ho ba nti ne nyinaa yɛ mpaebɔ sɛ Nyame nhu wo mmɔbɔ nti na obi wu wie a na Nyame yɛ adom a ɔse mekɔda Awurade ase baabi a ɔne ne kunu nyinaa bom sɛ yɛkɔda Nyame ase deɛ Nyame ahunu wɔn mmɔbɔ afrɛ abusua nyinaa ka ho sɛ deɛ Nyame ahu yɛ mmɔbɔ nie me yere kɔɔyɛ Nyame de no aba na wo wo deɛ deɛ Opuei aa wasoa wo koraa deɛ wonyɛ nipa bi a wo ho da hɔ saa o wonyɛ obi a ne ho da hɔ saa nti nka wo koraa deɛ nka ɛsɛ sɛ wobɔ awurade mpa yɛ fenkyem wo a wakoakoa saa no nka ɛsɛ sɛ yɛ fenkyem wonyɛ nya heaven yi bi ayi ha ayi ah ne wo bi wɔkora bɔ ne fenkyem because wo sɛ yi obi koraa ne boɔ wodan obi wodan obi adeɛ bɛkye wokɔ srɛsrɛ Sɛ wokɔ yi, woyi yɛn yɛn sɔre abɛyɛ yɛwɔ ahoɔden a yɛn nante kɔ yi, wo wonni saa bi. Wo wo kɔ srɛ sɛ. Bɔ wa bɔ ti wa sika mana. Ntu nkɔ ne ɔma obi. Wa bra wo na bɛ drɔs nkɔ. Yɛ hunu mo mɔbɔ. Wɔn ni wɔn ni wɔ wɔ wɔn hu ne ho. Wosi na mi mɔbɔ na mi mɛ sika. Ɔmo hu de kɔ twempena. Wɔn hu ne ho. Ɔmo abu mu nyama bɔ. Ɔmo na hu mɔbɔ. Ɔmo hu ne mɔbɔ. Ɔmo a ɔnyɛ mɔbɔfoɔ. Na wo yɛduru hɔ a na sɛdeɛ yɛ a yɛsi hunu wɔn mɔbɔ yi ah na sɛ mmerɛ bi sɛ mekae sɛ maakɔ meyɛ de ayi ayi phones bebrebe bi de kɔe saa kɔma wɔn sika saa de kaa ho ɛ sɛ wɔn mfa because yɛhu wɔ yɛhu sɛ sɛdeɛ yɛyɛ si ɛwɔ ani no a yɛde kɔ no mo gye sɛ obi yɛ dɛn aboa mo na nka yɛ saa na ɛteɛ yɛsi yɛhunu mmɔborɔfoɔ mmɔbɔ nti nka ɛsɛ sɛ yɛhu mmɔbɔ mo no nyame na abɛyɛ mo saa nti yɛ a yɛwɔ ani no a yɛkɔ ba no yɛso ɛsɛ sɛ yɛyɛ mmɔdom na wobɔ w'abrabɔ no yɛ dɛn ɛyie Wodi nokorɛ koraa ma wo ho na wo yɛnhwɛ wo a na wo woasan akɔ akɔfa ɔbaa foforɔ na woagyae ɔbaa no a wo nso wo ne no nyinaa wɔ situation baako mu na woagyae no saa sɛ wɔmmrɛ ɔwie na wɔwo wieeɛ a wantumi amma wo fie bio wo ne wo maame asan ate ne ba asan aka ho maame no mɛkyerɛ yɛ mu Marko maame no mɛkyerɛ yɛ mu na deɛ wɔkeka no deɛ yɛnya nteaseɛ maame no ɔmmɛka biribi nkyerɛ yɛn because saa time sɛ sɛ 13 years no wo maame no kɔ yɛde ka wo age ho a wanyini wanyini nti akwadaa no ɔwɔ he? Ɛyɛ sɛ yɛ wɔde no tete baabi o. Baabi basabasabasabasa nko ara. Ɔwɔ ne ne maame nkyɛn. Ɔte obi nkyɛn. Oh, ɔte obi nkyɛn. Saa mmerɛ wɔnim baabi a ne ba yɛ dɛ ne nenam. Face no koraa deɛ na ɔsɛ ɔwɔ n'akumaa bi hɔ no, na wɔtumi ne no kasa kakra. Nti na n'akoma yɛ dɛn? Ɛtɔ ne yam. N'akoma no wuiɛ no na wɔfiri mu no, no ara no no, moma ne nte ne nka. Adɛn na woyɛ saa adeɛ no? Enti maame ei, wo ara wonim ɛhaw a ababaawa yi wafa mu, ɔbɛtenaa wo nkyɛn na woyɛ, wohuu yaw a wafa mu, te yaw no bi wɔ wo yam, te bi, na woyɛ baatan, te yaw a ababaawa yi refa mu na woahu sɛ ɛɛya, sɛdeɛ wonte wo ba nka, na wawo no na w'ani nhunu no, na wo ne nka nso so a wonteɛ no, hunu saa bi wɔ wo wedeɛ mu, na mepaakyɛw wo ba no kɔɔ hɔ no, wasan akɔnya bi. Sɛ mma no wahu bebree nti ma ɔno nso so ne deɛ no mmra ne nkyɛn kakra na wɔnya anigyeɛ kakra wɔ ne ho na gyae sɛ yɛfrɛ mo a na moakeka deɛ mopɛ, yɛfrɛ wo a na woadane wo ho baabi bebree na ɔde wo akɔ, adɛn na woyɛ saa? Monnwene kakra, monnwene kakra. Oh, nti Marko yɛbɛsan aba biom na yɛreba biom no ɔmmra mmɛka nyansasɛm bi. a ɛtɔ akoma so a ɛyɛ awerɛkyekyerɛ na na maame yi na ne ho na kra mmra ne ho ɛsen sɛ wɔbɛsu agu ne yam. Ɛnyɛ wo dea. Ɔno na akwadaa no bɛdaa ne yam 9 months. Ɔde no akyɛ wo a wo se mpakyɛ ɔde ne kyɛɛ me. Na ɔde ne kyɛɛ wo koraa na yɛmfa obi ba nkyɛ saa. Biribi da ho. Ɔde ne kyɛɛ wo koraa ɔno ara na aba ɔrebɛgye n'adeɛ. Ma akwadaa no nhunu ne maame. Na ɔno nso hui sɛ maame a ɔfiri mefiri ne yam yɛɛ dɛn ɛbaeɛ, na ɔdwene koraa wadwene ne maame ho yɛ dɛn kakra ɛsen sɛ mode no bɛyɛ dɛn ɛbɛsie sɛ sɛ yɛ ababaawa ɔnyina ano no 13 years abaayewa 13 years wabobɔ nofoɔ kama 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 a ɔhunu ne maame a woyera n'akyi saa adɛn nti ma ne hunu ne maame na ne maame nso hu sɛ ne ba nie na ɔmfa ne nsa nkeka no na ne kra mmra ne ho so na ɛnyɛ saa wo nso wo ho ntɔ wo. Wo ho ntɔ wo because wo ma wo ba no asere na ɔma obi ba ayɛ dɛn asu wobɛnya ho asotwe saa mmerɛ baabi a waduru no woayi no tutu wakyi yie na abrabɔ no nkɔ yie ma wo Marco medase. Evangelist. Ma Gaddafi na mo yɛ nipa bɔnefo mekɔ no straight akyerɛ no wɔyɛ baatan bɔne papapapapa ɔho Gaddafi abrabɔ a ɛkɔ nyinaa maame na ɛyɛ ɔno a sɛ Ɛbɛ miensa na mebu maame no, meka akyerɛ wo, ebia woretie, krakye deɛ nkɔ anwa. Wowe ɔfoɔ nsa a, yɛ ahwɛ wo nsa. Sɛ wowe ɔfoɔ nsa a, Gaddafi maame, meka akyerɛ wo, sɛ wowe ɔfoɔ nsa, hwɛ wo nsa. Tu, wobu kɔtɔ kwasea, Nyankopɔn hwɛ wo to. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa. Sɛ wo ɛna wo ba baa ɔwɔ ɔte sɛ girl yi ɛna obi ba bɛrima ɛne Gaddafi ɛna wɔn de wei ayɛ wo a nti nka bɛyɛ wo de nneɛma mmiɛnsa dwene ho sɛ woyɛ nipa a woda wode wo tiri to so neɛ so a sɛ woyera obi ba akyiri kwan mama ɛyɛ deliberate wɔn ahyɛ da wɔn ahyɛ da paa wɔn ahyɛ da. But wontumi nfa akwadaa no saa o wontumi nfa onyini yɛsɛ sɛdeɛ anoma wankyɛ dua so wɔgye boɔ no akwadaa no kyena ɔtena krakye 100 years ɔbɛba ne maame hɔ. Nipa bɛkasa akyerɛ no, nipa bɛtu no fo. Menim deɛ nipa bi tumi yɛ. Wotia wɔn di w'ani saa no, kɔhwɛ ɔmaame. Ebi nim maame o, ebi nim no. Girl yi ka asɛm ma no yɛ ma awerɛho paa sɛ yɛka sɛ yɛne wo kɔ koraa no. Obi na sɔ ne nsa, efie bɛɛ kɔ a na ɔkɔ tena mu. Efie bɛɛ na ɔde yɛ kɔ. Ɛna ɔde no kɔɔ krakye hɔ. Eti ne na ɔkɔ. Ɛna ɔne wɔfa ne. Wɔn fie na wokɔ wura. Si a ɛna wokɛ yɛ de ne kɔ koraa yɛ kɔ ne sɛ. Efie bɛɛ mu na wokɔ wura. Ne yɛ kura ne nsa ne yɛ de kɔ ne nfa. Yɛ kɔ bisa bisa. Ne ne aso bɛsi ne ba aso bɛsi ne ba wɔn fie. Eti mo a mo hwɛ yɛ wɔ krakye mo nim Gaddafi mo nim no mo nim ne maame. Mo nka nkyerɛ maame ne sɛ akwadaa no yɛ ba abɛkye. Wɔn pɛ kasa wɔfa akwadaa no ntena kaa mu mmra. Asɛm biara ni hɔ a ɛba a ɛnyɛ nipa na ɛtena ase ka. Naanu yɛto aba wie yɛdi kɔ high court obi kɔ supreme court wonkɔ sɛbi sɛbi judges fɔ mesrɛ mo wei ma mmɛkye me ɛkyena mo yɛ soɔre ɛnyɛ nnui na egu court nipa ɛyere so yere so yere so nya nea kama biribi ayɛ bɔkɔ yi ɛkyena kofi Dubai ɛdi ne sisi biribi ayɛ kamakama Ghana mama me deɛ mpaeɛ na na mebɔ ne sɛ yɛburo nya yi yɛntena fie nsa nkwan na batoɔ no kɔ. Memfa ho ne baabi ɛkɔɛ. Ba sɛ Ghana ni atra ase a wɔtumi adi ne buronya ɛno nko ana mehwɛ. Ɔba me deɛ me akokɔ koraa bɛsi so na akokɔ no ɔbɛboa ma obi ama. Memfa ho. Obi ayɛ nipa. Ɛno nti mɛsrɛ ɛkyerɛ yɛ ma holiday. Ɔmo party party na ɔmo de abɛkyekyɛ yɛ mu na yɛ nyinaa. Ɛno na ka yɛ nyinaa yɛ ba. Wukuada maame yɛbɛfrɛ wo akɔsi wukuada. Nyansɛm papa bi na ka. Nɛnɛ Ghana ɛyɛ ketewa bi. Ghana yɛ ketewa bi. W'ani mmra ho so na akwadaa nkwadaa no yɛabɛfa no wabra wokura wahu. Yɛbɛ abɛfa akwadaa no yɛbɛkyerɛ akwadaa no kwan obɛdwane ɔbɛba ɔwɔ namba okura fon ɔbɛgye obi fon namba egu so ɔbɛfrɛ yɛbɛsɛnde ne sika ɔbɛba wakora wokura wo no ɛnyɛ nipa bɔnesɛm saa na ah. fa wo shoes fa wo nan hyɛ yɛ nua bɛn yɛn ni. wo ba no wo bɛ bɛma nso wɔ the same situation. wo bɛ bɛma nso ani afira. ani afira. ɛna na wo nyi nipa ho saa. Hmm. Na watumi ma wafa ɔbaa ne n'atena ɛne na wo nan. Ofiri wo nkyɛn wantumi ama ne kunu no ho bi. Maa mo di agorɔ nyame bɛ tua wo ka papapapa nyame bɛ tua wo ka. Wate sɛde nka dara nyame bɛ tua wo ka papapapa adeɛ na wɔde sista yɛ afɔ mu no. Wate ada na baatan ba woyɛ baatan bɔ ne sa. Asɛ wonni nso na ɛde wo ba. Wo ba dada afiri kora sɛ ɔtumi aka mpo no wotumi boa no. Na obi ba na obi bɛ fa yɛ ɔmu saa dɛ. Hmm. Na meka no bɛwie sista abusuafoɔ so nti saa na saa. Nti saa na saa. Yɛbɛsrɛ o. Yɛbɛsrɛ o. Yɛbɛsrɛ. Nti sɛ yɛ ana saa. Kwame na mɛsɛ abusua dɔ funu. Abusuapanyini. Ɔtɔ osisi a. Ne maame nua ne papa nua. Ɔtɔ osisi a. Wɔn abusuapanyini. Wɔn mu kwasia ntoma yɛ bɛfirafira ne kyakya wɔ asuo di. Yɛbɛyɛ yi abɛgye sika. Eti yɛbɛsrɛ o yɛbɛsrɛ nipa nam ɛdɛ yɛ nini nam nipa ɛdɛ yɛ nini nam sɛdeɛ otie bia wɔ yɛ nipa. Sɛdeɛ ɔtie bia ɛnyɛ sɛ na ɔpɛ n'abrabɔ. Dabi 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 dabi. Ɛnyɛ sɛ na ɔpɛ n'abrabɔ but ɛyɛ asɛm. Ah. Ne kakra bi a menim sɛ yɛwo ne n'ani ɛnya. Ɔha ne mfra. Look at this. Ɔne n'ani mfra. Look at this. A mo nyinaa mo nim. Nti koraa na koraa sɛ moato no atwene. Na anka nka menim sɛ akan krakye nyinaa yɛ akan akan amammerɛ no mm. akwadaa no ɛyɛ mo fie deɛ. Mm. Na nyame a wɔhyira no. Ɔkɔ akɔhwehwɛ akwadaa yi ahyira no afei mobɛte sɛ mo ba yi a n'ani yɛ ne yɛn ne ba no wayɛ sei ɛne de wɔyɛ sei wɔyɛ sei na wɔfa bi kɔhwini bi na ɔkɔdi akyi akɔhwɛ no wɔfa ase yɛbɛsrɛ mo yɛ ama mo mma nnipa mfa yɛ a mu saa wowɔ mmoa bi wɔ hɔ aboa no sɛsi a wɔte ase ɛde na sista gye sɛ ɔsoa wɔ bi kɔgyina kwan ho siesie sika adɛn nti montumi nhyɛ ne dwa momfii no momfii no sɛ kɔm bɛde no sɛ ɔbɛdidi sɛ ɔbɛnoa aduane sɛ ɔbɛyɛ dɛn ɛnyɛ ma sɛm nnipa yɛba wiase abibifoɔ deɛ me master ɔkyerɛ ma adwuma ah, Kwabena Nation ofiri mpatoɔ wɔ wu ma no yɛ mea wɔse ha nipa bibini bia ne ne ketekete nam sɛ masa nka sɛ wopia po fia kwa wotan nipa yɛ nyame tan wode kɔ a ne akɔpɛ dɛ so no eti sisɛ yi paa sɛ buroni paa na ogyina saa situation mu nti deɛ na nka bɛba na no na ɔka yi nka buroni ka nka ɔde na wo baako a ɔkɔyɛ ɔka no ɔte sɛ saa bɛrɛ nkwa no nso n'ani n'ani ɛwɔ hɔ n'ani yɛ n'ani yɛ ɛna ɔno nso so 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 no ɛbɛdidi ne ho so ɛna ɔka yi bi kyɛ sɛ ɔno kɔ sɛ sɛ ba sɛ me na me boa nti ma me please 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 Gaddafi maame me sa ato nkra bio ɛma nyame ntua wo ka mesrɛ wo yɛ nyankopɔn ɔyɛ ɔyɛ katuafoɔ wɔyɛ katuafoɔ adeɛ bi a wode yɛ sister yi obi de bi bɛyɛ wo mma obi de bi bɛyɛ wo nananom wobɛtena ase na woahu sɛ ɛya anaasɛ ɛdɛ Na Gaddafi deɛ tena hɔ. Mama yɛ. Mena ase yɛbɛsɛ aba so biom na yɛne abusua no ɛbɛdi nkɔmmɔ nti yɛmmra ahoma no so ɛna yɛne wo ni nkɔmmɔ baako mmienu na wo nso kyerɛ w'adwene yɛhu akyɛ yɛte wo nka akyɛ yɛte wo ne no akyɛ paa yɛte wo nka 055 um, 0208340412 02083404.